poso adagye ni poso kra producers awabua na yemia bi ede ebesemo ene oyuko ba kwakuyeboa Ousu enkwanta bisa enso eka producers no na uko MC ahwa Ransford ewo ho Kevin enso ewo ho school fees ima omunyina aka ho na enso na uko Sompa TV hozo so a ekoba jesse sempremo bema David enso ewo ho sana Sompa edidie Ransford sa brante ne ba kumase bayira ye no ono na se obeto Sompa Asem Mpe Nipa no Ransford Sompa edidie wo ba adwuma papa kofro bo Sompa bema so ketu am yipa bre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni ntin Oforisuo me na meti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ko bosse asase so cancer piano campaign and na so driver touchline ko a na menenam ye ko ade akoya nim eno tika kire obi na obi so enka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no dia santeman agiatum otutu obiri bi Asem Mpe Nipa no yatena se abadwafo nyina aye kado aye yirede na jesi number no ene obi a hye ne jesi kama sengard no obi abone de enya asem ketwa ene keteke no baba betu na chuku chaka no wotia na chese obi ho aka ye hwe na yesiesi asem no na asumdua bua no a ye hwehwe se benom no Ghana ene asantima mu no ye nyina da yensa atumi aka omra samwa bibia boko de Oforisuo nyankopa da bibia boko nyaboko kra nyame na ne show mu okay Oforisuo madwe bibi hu shanka ne kwabranfo meboa nti nka de bia nanka ye woda nanka saa nkrofo no mo do mo ye fu ato amagana shanka be yi pa tinka ne sha anshahin financial na ze obi na atianom obi atianom tinka ne kwabra enyem obi wo sankoba ya kwabna bia na wa ho de ka kwaku hu se ofalumba wodi kwaku woni se da bedru no so ne ire de abragu nsum kwaku enyem obi ho ti na ga meme nsusu ye no nanso watu agudi aso obi ama obi kwen koba ekom de ba won se edu mebi ho fasting on se uni sika na so de fama ye fasting ekom de edew anyame kura ntie hwe kom za de minimum so experience bi da anyame kura ntie e mo ye wadwen se na wo ye fasting yankopon guide o ma ye de wotimi twa ne wo wadwen se hian into the fama ye fasting for adwane a wonya ni ya oboa Mozambe you are from. Okay. So for yanko. Okay. The nation's anchor. Ofalumba bibia boko de. Obaade egusu hiraye. Ene na panyini bi ni medi ho nkomo ofie. No say tetena nka amu akoma. Am say ne di obebo ne sa bende. Ya, mesimebo amane say on fan shoot him say tetena na ma ne wo ba wansu. Tetena. Na de ntina nkomo ko ba sa. Na nkomo ni nyina ye say am say panyini si wanim ye twadwa pa we be man tetene de anka. Yenye koku ahyentamu ni bia. Ma me nchi adwamena. Adwamena me chi adwamena. Mimia bema no. Mimia bema no dwamena. Kamasha mbozo elari yakopo ishira. Ya transe no. Ya transe na papa e kan sembi se ikukuada ne bnadafo mesere no. O mu adedi a woni internet ma wura chi next kan kono onto na katwe. Dana de ka bibia nyame kura bubefu. Udi amo ma ne keke o hu be nyame ehi. Ti ya mu ntu ana mo etesa mesere no. Bia mi amenya made. Fona so de ta. Adwacho akawasham. Abrotia. Yay. E fast you do hombaji. Oh, me nya kwanchire mo bi papa nyese kango di nyame. Na ba hwa de yene ne ma. Me for the nation's uncle dear no so. And I can the bompa ya ta ya dwuma rechi. Dr. Bedford Foster. Ai. Ya say ya yenima ya mine de tresam na kana yenima mpanyimfo a wonum so tuatua na so Ghana mpanyimfo ne video voso ebi wo ho atire modern abro ahye wono mente no wo be ya fasting bi ama wo mo de wo de fire fasting mo wadwuma ni tumpon no na waketua na se wo sika doso wankasa wo sika o Ghana ha se no mu ablabo no ye kama na chese do man sako ano no bompa ye ma no ti ba bia wonya wano aduane free no ho na wasa wo ye da wo mampa ye no doso ho na adwuma ni tumpon ano no so pege waketua na wankasa kra na wo ye wadwuma so a tumpon na wonya sika na de hwa wo yire wone wo ma no wabusua na bibia kofa na se me Oforisuo be ma ya ese anya nso me de me this time ni adaje sa first pa na me ye mejai ni adaje senti abusua fo wa adaje no aye
me de bronya de me ho afi mu nte no mo share wo Sompa TV ne so multi TV decoder ne san so na social media platforms ni nyina Sompa 93.1 Facebook and answer Sompa TV Ghana and also your Facebook YouTube no Sompa TV Twitter Sompa TV Sompa FM we so betimi atia dia fa online so and also www.sompaonline.com and then somewhere you be so ni nyina so no ye krukra dia kogonto kwa no akokenka bi na watie bi ne de de ba no so no abrabo mata ho ya wunya bia ebetimi aboa o amanka nkron so aya wo chefa e wa abrabo foso no okay utwumutan yanya trasi ya de futu sem no ebeba eno na manfo pinu asom na futu sem no miso drink ene 5G miza ena aso yasene ena yetumi ede afutu sem wei ede ebrewo na afutu sem wonne mede ebrewo ne se emfa wo ho ento wafo yenyina yetie Sompa afutu sem no emfa wo ho ento obi na se ye ka se emfa wo ho ento obi no enkyere sa abrabo no se obi ebo no obo ema no yefa untumi emfa no nyansusu dua ensua no da bi menka ne sa anwumire na meka se emfa wo ento afo dia na emfa wo ho enkoto obi wanibre kwaso sana na anwumire me pa kire eno tipoto kasa no beka kire say don't compare your life to others. There is no comparison between sun and the moon. They shine when it's their time. Ewiya na ade nko. Sa ena osama no so eye na ade nko. Osane okay. Enso eye na ade nko. Eno ti ewo bra ensuo to ena ewo bra epesu esie. Eno ti se wo hwe se osane no eye na ade a awia no so eye na ade na chese wo bie di ne dwuma sede se ne fata eno ti enanwire mansem ameka kire woni se ye wo bi wo ho a wase wei eye mi role model eno ti abrabo bia ni role model no de wo sua no ebo no sa abrabo no eye ne fe eno ti se ye ne fe de a waye na adwene se sa abrabo no ekon kan pa de a se de ni role model no eye no sa bi no pese wo ye nya ni bre kwa so enti na me ka kire wo se wanfa wo ho antoafo na wanfa ni branta abrabo achi a e wo se ebire semu no Nyankopon echira wo eno ti me ka kire obi na anwumre se abrabo na ye bo no eye ntoboase na mframa wodi hupade soso a onya se ka wo to wo buase ena wanfa anibre anko abrabo no ho a enka chichidie nantie boko odiduru baabi a woko ka de nu a ewo se ebeye wo dia no ka wo nante ekotoe anibre ene akasa nti no utumrika esan ho akwa ese yedie dadwoso na wani abere na wanto wo boase anante anuru dwoso amfa na wode mpepre ho ne amrika atu akoduru enkran Mami Musa na nwumire se wakoduru nkan no uka se wo san abefa yedie no ewo dwoso a sei na bre ebe na obedie ena nwumire aboa koto wode ani bre eso de yenso a na pre ne buo eno ti meka kire wo bibia na nwumire said Nyankopon ebo wiase no he created every mankind for a purpose. Nyankopon wo bibia de ne beye wa asase so enu nti no se wo hu de wo se wo ye de a na wadi ulem na Nyankopon afaso ahira wo enye de obi ye ena wo se wani bretan se wo bekọ akoye bie ebia na nye ho na wo nhira de wo ebia nye ho na wo sa de wo enu nti ena nwumre me ka kire wo se abrabo ne ye kwon de nyahome Nyankopon wo ho kwan se wo hira ne babia nanso so no e wo se wo so hunu se enya ni bre na wo de beta wa brabo ho enu ti ena nwumre se wo tie Sompa Asem Mpe Nipa futuo ya mansem ameka kire nyina ne se achichide ne nante boko wo beduru de wo okro enu ti to bu ase mawiase abrabo entutu mampam Amerika
na nsirade bia se Nyankopɔn de ma wo no enam ani brenti enam sam kikanti enam konkonsanti wanhwe ya ade se Nyankopɔn de ma wo no na no so akwa hwere wo na abrabɔ no bo ayew den enunti ene se wo bema wani akokru potwedi amponso na enhyira wode ama wo firi wo na yam no se obeto wo bo ase wo abrabɔ mu a Nyankopɔn wo ho kwan se wo hyira wo enunti emfa ho ento wafo enya de bia obi ye bia na ese wo ye bie bi kura abrabɔ bi obi kɔbɔ firi akontuom ebaye no wonnim de ntia wo konya asasika no enunti se wo ye mo adwene se wo de anibere enso ekodi na ti a odofo obekwa akwa sika bia wanhwe ya ni dikura no ebesa wanum enunti abrabɔ na ye bɔ no ye ntwen awurade anim na nsira bia Nyankopɔn aboa se wo se wodi hyira wo wode dom wo wie yese no won fa sa hyira no emfama se sa yo ba mu dia e wo sa abrabɔ yi utimi bobie na utumi ehwe wo ma etimi hwa wo yerenom na empo abusua wo demu no wo saso wo mo so emiehu sampa wo yo basima e ya brantepa e ye me modofo pa se yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omuna Samuel Oforisuo ebedase nchia yetifo ne arefo friend say kinken so Pizarro baby I will be a chow police station filling station na police station. Oh, okay. And I'm so boy ana honestly a college maybe. Yeah. Pizarro ya chow. Eya monchia ubia mumprekwen. Yesa de bia mobenya asem wo. O ka se wo chia ubenya untimi tam ne be fani. Wo bobo abenya asem. Nti wo de obi mom kwadu. Wo bom kwadu ade chia oba na machia. Ayo. Mba na machia sa. Nti e cheche obi bia sa na e be kan. Oforisuo ananso tensam ne bia bawo. Oforisuo onim. Obetimi asua obi na untimi nye obi. Obetimi asua obi de obi ye. Yo papa bi wo oman mu ha meka sabo ni din Apostle Joseph obetime asua de wo ye bia eno nti ye ka se obetime asua wo bi eno nti na master ye adwuma ofa nkola se me sua no ba otwumu ta master se wafudwuna obede na waye no ntimi nya ne sada to obetime asua bibi afi obi wo na mu ntimi nya wo bi e wo kwan bi so but at the end of the day no o se sa wo hwe emu ewo nwura mu a bebre wodua untimi mfa opro ntimi nkoye kusie da nanso bia no munya di adwane baako e wo kwan bi so sa na nipa ya bra bonso ete ampa o ka asem bi nye wo guy bi wo wiase ma no so person wa nyuse Michael Jackson ye frɛ no G-Man no ye osua Michael Jackson look alike but at the end of the day ubet mine no ma bebre nanso untimi nyese Michael Jackson untimi nye obi ye wono ma bebre ho no man ne wo kwa social media ye woni pa bi ho no anka se wa address it say nipa so masi ye wo betima ye say look alike for lumba wo betima bia betima ye but untimi nye se lumba da nwe ote ne kasa ye wo betima sua because sua bi free nipa ho na mum se wo be ye pa de eso bia na busua na de ba ko odi twi mu a ye me da nipa se nipa sua e ye ne bre se woni bre wo bi masa obeto amnem utwumu ta obeto amnem because ade bi obi di kwa ni fie ye no wo de kwa betima se wo fie e wo kwa bi so ti ade bi ade bi ya ka bia no ani bre se wo pese chinchina sebe wo pese ye kuro mu afa de fo bi a ye bo mu di ane yakoto ampa Nyankopɔ betima dom amwa ye saa na kwa bi so ndo no anya no untimi ya dan enye se wono saa da because kuro bi so to aso na mo betima sua bibia fi obi ho na nka master nsua adwuma e ma ye master no nso mfa nkra ma nso nkosua to betima sua bi na untimi nye obi da die besre asam ne fapem ne tofa nyina na ye ka no e ya de a ye fi ya bra bom e ya ni bre mene lumba na ye adwuma de lumba pese wo yen me pese den me ntimi nyintia se de mani bre no ene na eku yen na so de nka wanya bia na me ka kiro se wo so de nyame de adom no drume bi na ko ba bi na ko didi a wo hwe obi aduane so a ya na drume bi awe ho
wo obi so aduane a wadi amana ka nam no kura no sabe ye ton ye san ton we be sa nya sika foforo nenso amu wani nkobere akwa bia no daka ma otisi for ma wo su obi antini su na se I think say so those days obi antisu na se ono anka se for no e no ono abo ne bra na wo kana sem the time aso but wo gina nche na wo kwa de obeka kwa de mani bire no dabi maza fom na anam no edu time and time aso a wo kɔ no obenya na nka wo fom na anam no ono na nka nam na kwa ye okay na odidi ache na nso enye ne saa susuma wani mre hunua susuma wani mre nipa na mu betima hua bibia afisa nipa no wo enti na futuo ene ye tu se wo so be hua bibi e wo futuo nim afutuo nya o maame ana onwua kwa na se tuofo wo betima nya futuo afiri ba bia except say de metima ka je futuo na nipa ne tu no yenkokum nipa mo wani nko bro bia de no de menko na mu ma futuo a ade nkwaje ba fie de me advise you say wo betima je afiri bia wo to fo so kakra me kan say wo betima hua bibi afiri na wuntimi nye wo bi da emfa ni bra nkan wa bra bo ho no amfa ni bra nkan wa bra bo ho de nyame ayo no fa ne sa na bebo wo fo so me da se. Okay, Sompa sika promotion also ekoso yebema sika tubotom kama ansa na wia enkoto no na Sompa sika promotion eno te star 256 star 3#, short code no eno ena bema prompt message bi na watchusu Sompa Asem Mpe Nipa ye ena yeduru so yebema sika kama we ene dia santima agiatum Sompa Asem Mpe Nipa Sompa sika promotion no amanfo agiatum enya asem keto akora the nation's anchor. Ovozo already nyankopon shiraw ni wo futu sema da bia da wunya de ba ema oman no nyina sebe ye chema mamfo so nsaka won de bo wombra kame ya ye se edu segment we na se ama obi betima yare obi ade pa obetena Sompa ejumadi ho no ebo ankofo ofie na ovozo ade ba akopɛ ewa abrabo mu nipa bia wogene sai bia oye yo wa akire epese me yese obi onipa bi odwene saa bia wo bra nsan no ayeye yemum opese wo se obi a eye normal kasa wo se obi aka bi etwi kasa obi timi bu ne ho a bra de mpese me se no na afi obetoto akwan se ebebu na me pese me yese wo no de dana na na Awurade ntem ayonkofa esoteye ati jede ma ya wo ye mojato da wona yam na me Awurade menimu na menimu adwen kura madwen afa ho edi adanse ese onipa bia wo ba ti asefo asase so a Awurade wa apam wo ne wo ne opese wo beye ti moment abeba beduru na wo betrusu obi se me pese no wayera wo kwan abrabo kwan wayera edi Awurade nyankopon ahunu mobo a se wo bepagya pa ye wo ye nuanu bebregu akurase na omu ni nwom to pa so omu mpagya because obeso wo ye se daddy lumba ba wa mpese wo se daddy lumba obeso wo yese sa akode wa mpese wo sesa akode na akwai se de kinkon teso aguso teso ai ubeda ba yeso no sa amene no wo yi etikwan ne be wa ma ebe ye bread ya ma etu be pesa wo be se no se de wasi abrande ne ho ache mese no se da ache me nso meche sa ne enye se wo no enye ye abusuan wo firi mu nkonton a wo bonko mpa ya ye bodra na chi nko obusuan mpa ye nko ebi ono ni fie aduade adua ho emo oye se wono no eye soronko ebi a fie aduade adua ho eye soronko obi die fa pem ye Kristo obi fa pem ye nuro edi he fa na nipa ni firi otesa ne ote a wo pese wo ye se wono vozo ne ye bra ye de na ma tiasefo asasi so ne bra ye bre na brabom enti na anu akora no yombo Awurade bon wagya ne niam bi ode be nante wiase na panyini bi ahu na pena asem na nka Awurade abie ne so enso ye so opese wo se Sata Valentino ko check so abona so nje so nso bona so Awurade so shira ne say obi be hu no say de look innocent na dwuma be hye ne nsa na bra bo adane sa papa ne be hia no abo asomade ntu be da akwa ko wanim enye obi a na twa sa abrabom okohwe se me pese me se no ne mpokura no sebe tafrache wo so wo la ya wonam ye maame no ma ye mu bebiri abro maame na ne kon do so ye nurse wantimi anye ana wo wa ba wiase ndi by force senes na adwuma na no ope no yese koso yese wo mu akora ne so mpe to ogowura adwuma ni mu a wa mokro no obewo pa ne ye bone wa pa ne ye bone obetiatia patient ne yi na di no asa be tena fie be start abra bone foforo because ye pese onko se obi ya mana nse wo no a eye problem madam fu bi amene ne nam na ofoso bi di twim na ye bere ne ye ko
ɛna na adwuma opepa ye politics akwani so politics ma as ye nkuruma mo no wo so young guy ɛna wasi so na ne papa so be so obo ne papa ye fitani ɛna be ye madwuma yi bi daachi politics ubedi akire mfa na ye ya na ebusuafo oka na wayi ne ba na ma otimi tu ni firifie na ne maame maka na akra nte ase ko ye fita adwuma 2012 no ma ye nyuma mana na akufuado na wa ye wi no ma yom say keka ko so hunu sa abre no a omu fita no mo ye ne kwan wo ho se ya amenam ɛna ne papa agya keka na oda ase ote na manyom ne so mo besena korali bi nyom ne koso ana ofuru gina kan ne re fisa ne papa mpo da ase wo ye wi no wo hudi bi adwasa ne papa kon so papa na wu fita adwuma na gu akra ne nenamu afi no wo lenke ne to politics etom no bi ye nya nipa mo mfa ba bi opeso wofa etom no bi ye nipa ye mfa ba bi awrade kekan ye fa obi akọ nursing school awie obi akọ doctor degree awie papa enso wo beton ye omo hye mo wiri akro ne ke se wan eno na amana make sesi school na amoa no ya impostu ni mpo wanya ba bi anya adwuma ye hunu ba bi aye kwan da ya ye nse ye ho ye nkreti bibi ma ye ho ye ma ye nso ye nya obi danse ye betuzu se ye pese ye yesu obi bi ko ba bi nipa nam no nye ho na wonam bi obi didi koduru no ye ho na didi koduru bi obi di nkomo koduru ye ho na didi kodoko basa e do ha beba ofozo okay abrotia Ofoso medas na mamenchia me papa bi a friend Mr. Ofori makra wote ahodwo latest form ho ana owo onfe adwumadie eni agronti papa enwumre ye gidi se nyankopon adom ho ye na ye nchia ye tiefo ene ya hwefo nyina na Ofoso don't compare yourself to others every say wonom paboa ye hye wonom no mu shoes no ye hye wonom na ase no ebetimi aye fefefe woni so na so onwro wonom paboa no na socks ye hye wonom no na ntokro ededem e kira wo se obia wo ne problem ya wode enam asase so na ewia so we no so fo so esono odabokra ene sono obreko ekra biemu so no wan so bi wo hwa ye wo no ede ne to esie so enche na wa ye tenten na se ekwo to amnam te se de wo hene yire ye wo meto amnam yi na wo se wo pesa wo ne obi a ye wo ne to sie so ejina tipen kura na se jina bia kura wan kasa no wo de wo ho ekwa akoto amna won pesa wo bebom nso no wo fo so ho edo ho akwa akotom wan hwe ya betom na wo nan mu abu ye wo nipa no bi wo ho a enipa bi ahya ase e wo abrabo ne hya ase kakra mu an wo de apagya ne ho ene obi ehu sa nipa kro no na ho siesie okwadwa bo ase anase okobedwa mu a sede na ho pharmacy ya no obi a wo nansanya wo si so no opesa wo sa ne sa nipa kro no eyepe ebe de na yeye entiniema ensem fata so okoye krampo na wo kwa akoye eniema onu ankasa wo hu sa ade a meye ene me krampe ene me nya me som tete ye de ma me no ebo ebra na so no sikanti no ode ne ho ekwa akɔhye sa adwumanim ode ne ho toto na afo ode ne ho toto nipa e ma ne bro so na ewia so we no futukukoni yesoso ne de ne ye ka ne kokroko wo mo hyehyɛ anwem ya no ma bobo anwem ntokro wati we no enya ade a obetimi ne kɔtɔ asere e wa afekro mu da ensu oto a na abo akɔtɔ we no wo sere na nani ajefi se obenya baabi ada ma ne ho atɔ no sanso so na futukukoni no so no ewia ba na ono so ne de no aba e de ama no ne bre no abrabo we no a season nyakopon ebo wo bia a unique way obo in a unique way wan kasa wo bibisu no nko wo mu se sa de kro ne maya se de wasi aka wona asem se there is time for everything no and play wo ho entu mampamnika e fiti plekope ne mpo wo se wan hwe ya emoja ne beba amwaji wani so ene ye twa asem ni tiawa ni yaka kire wo bia se sa wo ho asusu fa ho toto wa afefo ho susufa ho ko giragina baabi a wonya ndruye na ofalum ba ka asembi enne wo hwe social media emma ba dodo na ne titiriw ba hu se wakwa akogina edan kokroko ho wo ba hu se bi wo ha filters ahudue na wa design make say no oye tuntum te sebe eso obekọ no no adane broni
oba wo se wanya abrante bi na ni gye ne ho e bia se de wo si eyi ni so ni ne ban de kire no no abrante de ni gye ne ho enso e bi nso so a na abrante de kokko kora mpo na ni na adwum se bia obefo oba kokko na so no wo de kokko ne kwai na ma na ni agye saa kokko na wo de ba ye no so e che obeba be hu no na ye tuntum na ate na ni so enso e bia na Nyankopon yi ni so me ye oboafo ye ka cho se baby a wo bia no fa de saa na satia we se owe no ni nyina entimi nya peda biara da sa woti wo na wo ye se da ne da e wo se me ko gina baby a me nuruye e wo se beti ya se no bofo so be ma me ni master's degree me ni e bia boarding krata bia wo soro na me ka se wo se me ni wo no ma obugita sa boarding krata no wo dwumadie ya wo de mpesa me ni omu kwaya pa e be ye den ti se bia ma fa kwa abone so e kwantia wo we so no empanyi se eyemusuo menya wo anka me ye se eyemusuo awuti pupu anu awo bi edi enam rantia dodo da ne nkwankwa no oda Rolls Royce him oda kasa kese bi mu na so bekọ no senya na pampam na aye kura na bia ne bema nya adwuma senya ne bema na nya adwuma a bia najo enakura po edi na no na wontimi nkata nani eti baby a wo bia Bible says you should be content with what you have baby a wo abrabom bia no pene so nefa me awrade nefa ani etu awrade so breast safatem no awrade be pagyaw edum pempen so a wo se wode udu e wo abrabom tempele wo pele wo ho a wanhwe ya obekọ akoto esane mo medase ewiase abrabọ no nyempepre ho ne nyembirikatuo yento yeboase na enhyira bia Nyankopon ewode ma wo no unsa etumi aka na meka wo se yenko Sompa sika promotion no Sompa sika promotion 5 cd yentwa bi na se de be ya yempon dwumadie no na wanya kakra atubotom eno to short code no *256*3# na wa select Sompa Kumase ye 5 cd dodo no a obetwa no ena ebema greater chance to win ena nwumire ni wanya kakra de atubotom eno ti ansa na wia enkoto no ansa na yensode no na wanya kakra ede atubotom 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Oforisuo beme yay media the don't come from crazy nana one sa pepe anani mbe tiawo be japoni na ya joso na kakra mekano se mi ti afuti simbi atwam ataka kana so de bi am tai afuti dem no me papa o ma samwa ka se ni wase ni pe bi ya o pese wi asi we ya waba no o tra se cha pa tamba akopɛ ɛsɛ wutin atmo kan am de tumi ti mamri tu afofrofo ne se awata wati asese wi afi obi chen o so chen obi atmo ya me papa o ma samwa ka no edamitum na me ji o 3 da so what is asem na sia o nti obi a wakati we so o chu mi sen obi chen o so chen obi but that's it. Okay. Hello. Hello, Vosu. Yeah. Vosu, man Pizarro, you may not know Kinkasu. Pizarro, yet you. Vosu, Machia, na Machia, when you are pamphlet. Mona Samoa Bretiani, Bishop Lumba, Machia Bibia, and Uncle Pony Sam of Vosu, na Sompa. Asem Mpe Nipa dwumadia mu die voso teta kokra no yentie mu a eya na nyema ha nanso ebiru ba bia na mete ma homi ntino na makoje ma homi no voso sabre me do tinka so police station dan chef golden touch baba shop na voso ne koma sam so no enne die voso eye na ya fanso voso se odo won to afoforo no eya de a biru ba bia na ha mpanye se asrewa ohwe no ho anu anyi ni bu na voso maani bi a ode ne ba ko school na ababa no sha ase no na wo yekele ni ofamade nkaka na wo hwese na dan bi de ne ba akoti training ti no wo sei da bi asema simpo atime de ne ba akoti training dia na ntse me a yo mbibi di voso na o ma ne ba ne ja de pam ade ne ko training kan ye voso sa dwen ni nyansa no eni ba ko futima na se obi ana na dwe da ntimi no wo ntimi an ko school ni ju ba bi no inim dia ofam ame yi ne dia me na be fi voso yes se obi ya die na uti ansekete ketetia ko iketeyi yesre yen shedi de ma ye da kwa fosu Pizarro Kinkas Macau. No, okay. Hello. Okay. Yee.
Yay! Ahwidi. Lele. Ija tuato. Oba, we ain't got life for. How about Magina, Fanga, or the original Nigeria that they do on the 26th. 26th. About Nigeria, my 14th, you know, and that's what the theater school. No, I'm the Babasha, one pan of special. Okay, of you are the Bishop Lumba. I for what I'm I saw them be able to be upon into the number of Sompa FM because I had a sombo. About the matter is that I'm many audience of president brother, so yes, will be you, number two will be asked the funny year. If it's offer, sometimes can you just get into the man? Some brands so being just time is just to do a match over. The time you send on come and set this kind of condition to you. Anytime you get medical people that Baba could get you. It is your say. How they marry, young fat, no more, I'm telling you, that's it. Okay. Hello. Baby, I'm free with thee. A brand here, or to correction, or Genesis, with D for Isaiah Tafu or Burumoa. Burumoa, dear. Come up, pa. We Lumba or Bonman, I say Lumba, you know what I We are the nation's anchor of a Lumba no Anka Seli. What's in Canada for what I don't think Canada for? I do. Can't make an offer. What come I say? Then the Mera, who papa say, and the need to do my park and community, meaning such a meeting. And come about when tea a foot away, Papa Mapana, or my bear 20 years and 8 years, and tea Kakan, and tea a foot away, Papa. Care of I forget you. The damn for big to you, and to come about beer and an IBB answer when iPhone view. And now, Obi say, Minnie was at a revenue, and to conclude your for Sunny crew, Amana, Potosata, the Diamano, or Bamana Kwakutu. No funny me be so sad, Sandy Marino, if Rinyami. Hey, Oforisuo, Mama Mera, Yamin come home. Okay. Hello. No, good evening. My Yaw Osei Mpe Nipa, baby, I'm free with thee. Oh, so they are also. Okay. Immediate. I have put it on the partner. Today, am I? Now, I come and say, it's not a see or say, in Army and Idaho. Say, your dear want to choose to phone a man could be a sherry idea. Nanka was so on that eka. And she left to say, I have a host of money. Now, if you the young couple will be far. The fan is still near. Na the quick wedding. And now I am 20 and less. And one of the morning na a Twitter. They say, Yana Yaman not a new so. I don't compare for former. You do a good crown. No, please, Yamaman on Pasunis. And less, I feel any money and you find to them. Now I am Famobra. No, be a new Yako Samano. That's Papa. Okay. Hello. Udin, baby, I'm free. Yo, Osei Aboagye my family and evangelist for the watch. A Juma Dasi. Na edumre yansa na mission make my drink say about me fancy from a get sample IP Lugusu. Oforisuo ye woman na na say we are see a pass as we say. Ye say be sebre and ye say be crabia. Na sans me me no e ye do me mutu. Sebre no o ba no Onyankopon ashe emre bi ato abrabo so ene nkrabia no so so de wo ba wan kasa wo kra wo bofo ne se wo ba de wa sa fi so
enti se nipa odo ho to bi we koye we wanya sika ntiso koye bi we koye ye wanya baso promotion ko koye bi ye wo bia na ne shebre ene ne crab ya wo tipa ya to po Sompa FM. enti se ye pese na me eso su bia wo dia me nipa ebemo ya pra boso dia ye mo ya de mpaye ye ya kan se ye beye o ma ye wo ni ye ye no so bia to ye so se free na me so wo mo ya me ye wuti no let's get that ma sa bi ni na e ba te ma ni mo ya pra boso ye mo mi ye se bia ko to afoforo a yankopon ene bo na mai ono na bo atchede obia wo kwani o faso etu ne mreka obia wo kwani o faso nante na so so dey akana ba bo ko ni kai atchede pre be ba do tinu mi nso mo ante to afoforo ye ntutu ma po mreka wa wo kuru ni ma po ye ntutu ma po mreka na ye nkonko to ekomo ye da ma mo ni na mi wodi okay mampam America nyamampam America mampam okumrika gidi sesi anu akwata baby home to mampam America. Your last caller. hello Udin baby out free yeah back legend in Crawford. o free Western legend in Crawford. no okay yentio Doesn't miss talk at go down. I found an Mesabata Musica. what's it Me say program I am and the person from the sponsor into your company number 5. o do sika sponsor Asem Mpe Nipa It is a program no. Man when we jina so ni twa wo number no china de ba marketing for na ye ho adwuma why no okay jina so ni twa I better say it was sa kwa no so ye ni say ya say ke dru ntantam o Sompa FM. wo bema papa me ye radio adwuma we mema sempa we de ano dene o say futu sem no pese ode ni sika ye dey akono kwaku ade abranti ya kan ofosu aye yemfa mpa bonso ntachire na dwendwen wo sumiem okay wo kan se wo bahwe ne bia na yiri bia tia na ne mama hey unim de di sika ye yemfa mpa bonta na chine de waka na mrem okay over lumba radio asem se wo ba wo radio ne mu ano nya woro na ni nye nkrama ma bo hye ho nti nipa de se wo hye bo a na wa ndi so radio flow kraman nti yesre radio ahoden ama ne se onye krama wo Kristo ani so na obeye nhira e wo Kristo ani na mi nhira no okay mami tia of so be ma ye da Nyankopon wase abrante no minim no nso se ya papa no minim no but na asem na wo kan ye de mpa ye taachire se be ye betimi abam ye se ye ofru duapa no ena ya ye piano omu ye se ya eno na ye benya ahoden na ye timia ye de ye mro so nti no ye da ase Nyankopon ye adom megide sia ne be ka sente no enso aso papa bi ebetimi apie e de afri mu okay tron wadi kaka enye me na meka se wanya ma unwa nya ma foforo mi asafo ade wanya ma me enu ti na fra se sompa ba ye no wo se dabi e wo se ya dwuna kunafo enyanka mobrowa ni wonni bie ho ena trawa media company Sompa TV Sompa FM kumase ya fato ye ho so afra se enkunimdie ye nyame dia ye mama kunafo ekata wadagya so omanfo adawroma omobre ye ntoma omu didigu omu Oforisuo sere omu breye mo tin tomatoes eni ade afi wei ya san abamo na so biem na essence ya nemu na edi dwuma mo ne yesu kire mo ye ni suo beba wo ketua bi a wo wo no fabra na ye fa enkodom saafo yi ebeye fe papa anu ti ye gemo eni anwa side eni enwoma bi a ensentem sa eni ebeka no certain tomatoes no ye begina tomatoes pa no de o de be sentem wo de empesam kire no enwoma be say de mfama na mmom say ye mo anwa tin tomatoes side no sa o de ba ebe boaye wo kwa bi so na se turu ba bi na se o mintumi nto
na mum sika fam sei na mepese meboa eno na mebabo momo number no edi amawo afoforo bia ye bi wate so emfa so na dansidi a efiri mu eba no enya asem ketwa sompa chede na efre we se momo line no eye 0598 559802 0598 559802 edi ebeba eye Trawan Media anase Blessed Foster na wa send aba kama na wonso adie bia wosre ade afri krupo twedi ampo ho no woso wonsa atumi aka empo opru bia mu atotototo no ai de beko emfiempinu anye aduenu nan no enyankopon nam saa ayedie so na wabie osoro fence ede amawo na onyoma so akonkan dodo bi aye wonya so emfaso eno nti afi woso die ena oye yenkon homa no so afra se wo mu a omuye bi a asi wo mu ye ama onyuma sem wo mu ye furo na emu ato no yenko na yenkoti o madansi die no bi kama omono Oforisuo na menwa baabi kasa ona edume bia na video so kasa no ya na nipa bebre ya na sebe mo beso na oka sompa akuanfo achede no ma ya mana enya asem ketwa na ukoni fi afese no na in fact no ma mo odin wo fie na obo no ho mode makasa adeche o cha yi wakomam so o cha ade na umimi wotirimu a enye ye ma nti bomoden a ne sa de ye kan wodi emfa ho ne de o se wo kwa kodi bomoden na de sa de wi so akuanfo achede bomoden na de ye na migidi ye se wo mo frɛ na wo kan ye ni mo baabia na de ayama wo mo ene mu di ho adanse okay ite betima boawo because nyankopon de sebe saa nipa omo ye mo bruhufo no se wo nya bi na wo mane bia nyame no ye adwen pa wo kwan bi so na nya no nko nya yedie nko obu okura na sebe akwanhia kwa nyame timi ni firim ya kan ka obetima tena kam ya sika we nya accident wo nipa wo mu nyina wi na aka nipa baako busane yie ye ntia nyame yi na firim anya yedie nko okay nti obi anfa ne ho hyem na mo na emom ye nnuano mo mo ye me fan ya me nnuano mo mo wabru kire nso adu time a me hwe o manim omo de no mo bia tototo manim na mo mo ye saa me nso me ho beto me ama bibi atwatia okay okay omo ni mo mo hello otimenka Pacha metonka yentie o sompa chede de na ya ma afrase Pacho yete dokta na ya obetina me TV ne number yeah share number no ye na yeah the production line no be good TV no so na wa frɛ kama production line no be good TV no so Ofalumba Ovozo erani nyankopon hira Ovozo nim say me sa wa sorry de oba de adom asori wo Kasi School Park ya wada ne Saturday bia beba na ofa me sa with different realm na many awurade nantis mape ade a me do wo Kristo ho ye nipa oyi na akoma mu ma ade e ma asori adanse e bapa no oba na mu sa ade bia ade aba bro man hunu mu so a ma mo aye sa ade ni bi keke no ma short 3 months no awe ne nyame bedua wo abrabo me pe obi a wo tie yen no de wo ha madwuma nkoyi no nkaza sompa achede ofa aka ofa ntimi ye bi no man ho 3 months so no amfre ni adanse am onye sa nyame no wosuru ni ndi biom omo meye bi no mo nhwa ade okay hello Udin baby a free Abrotia Ofoso be ma wo hwe eye guarantee fo mighty ensia ichemu eduno a na enkono no kura hyase wo se maye mre wo papa ye ho da na se yampa ba wo se ye betwa ne so aba wo ni bremu na eduno so eto se no nti no esafata so obi aye dai etimi eye papa wa bra ye mre hu nti ye hwe ni enye nipa nyina ye wo papa ho na bra wo to abodo ogu nso ni dachi bi no onsa ebeka ama na busu nti no so mpa chede dodo na edi adanse. It's quite unfortunate say ye bia homa na obi wo ho a wo fra ya na entom ebi anya adanse akese nti no
wo ha no amane ade bi eda wakoma pono so a wabɔ ho mpaye bi a akyɛ bia no yɛsɛ ɛkwanya no enie fa bɛso nyankopɔn hwɛ ne nyankopɔn kɔ apam na de sugu sika na sɛ ade bi a wode ba bɛkyɛ sɛ suku nkura wɔnom ntaade school bags ne books ne trade ahodoɔ nyina no yɛgye ntaade ene ntoma so no yɛbɛkyɛ de ama nkwadaa no ene ekunafo ntene de ɛwɔ dɔnsɛm ɛna wɔde ma wɔanya mememfe so anasɛ wɔhyɛ so wɔafiri wakoma mu na ne nyankopɔn mɛtentam ɛwɔ Sompa akyɛde adwumadie so na wo ba wankasa no wobɛhu nyankopɔn ne monyam tene we yɛ akwanya ye bia di ato ɛsɛ faade kakra no ɛbɛka ta one media Sompa akyɛde foundation ho na enyefoa ne yɛmfa ma ekunafo ene dodo a bɛsɛ mpem yɛnsa kumase anko akra no yɛatwo mu de sɛ bɛyɛ abronyai wɔnom so ebenya anigye wo mabrabom ti yesra wo bia se won famla na ne nhira no entimi enoso ewo awurade ne medase okay Sompa akyɛde brabe yi bi na emwa yenko computer so adwadi emra sisia Sompa akyɛdeɛ yaba Sompa akyɛdeɛ 2023 Bible say nyame Sompa pa ne sɛ obi kɔnwo nyanka ɛne awusia mobo ɛno ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Nkransa Sompa 98.9 Sunyane yaka bom sɛ bronyen yɛbɛma enisia ɛne yakrafo adidi na yanko ayɛtini agye sɛ wo bɛboa yɛn enti sɛ yɛsika fatu ahomatrofo yi so 0598559802 meeting biem 0598559802 ediya waso yeta one media branya bosone ne de to so aduonu ba ko me bebodwa trada na de amode dum yen no ye de ama ekuna na me ba na me say se ku na me say Sompa faade a mo ye onyan ko fi so mu so aso efi se je mo ye je se bi nsi ja se de fa so fi fra krafo enyanka emu brofo omo mu ni bie so ne kra se omo mu ni bie mu yo ne bie mi fe mo dia fa en so mo dia afema mana pro so everybody won hira mo Bible si bi ohu krafo mo everybody wo be hira se mo hu krafo mo everybody hira mo anu anya mo kese apapam so be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeje mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa akyɛdeɛ 2023 abusuafo yɛmfa yɛn ho hyem na propose prepa oboard ponko mu yenyankopɔn obeyiye wiye Sompa akyɛdeɛ 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi November to remember. So we have food for thought near November. Our faith anniversary and the Liberty Conference. November edition. Untimi new free. O mine ya edubuache. Erebre. Onyamia manitumi. Our food for thought to 14. November. Liberty Conference. Epe pass. Onyamini muadini. Efficient na samu ayakasa. Oyefri Yohani edi. Esiet yonu bako. Chichemusia. Revelation chapter 21 verse 6. Osei. It is down. Jumadiya nyina baba so kuma. Jubilee Park. Anopano 25th November. I am a Natu Tufonie. Ora SK Ora Kwakujes. F. Gray. Sandy Asari. And a resident minister. Minister Kwame Jeto. Pato Chum. I'm a Yamel Krum. Otifia Yadi Metaphor. 25th November. Liberty Conference. Na Onyankro Pontry as Sekusach. Kankania or Danis Obeshia. No Bakachino say. It is done. Oh, glory, glory, glory. FM. Ya rebe na etete o ha we say e syphilis, hepatitis B, chlamydia, ana odun so na obeme mu hihyew, ana stroke, ana kidney problem na ma na ase atata, ana wo semti, ugo fia efieje edu na gidigidi, mesrew, and know how to work sharp. Dank natural care complex abamam. Mesrew ba dank aso ya, e o machines a wo bro, a e de be hwe ni pebio. Ye uba ye fie do nkan
machine na be kire say nipa asimesi fe grow man and I say rewe na e woni nipa asimesi na dey do account they will grow su tata share the mawa etu ha na sima hoto mesrew wo fia ent na ho the screen is numbers dey the place see a etu be cover Dank Natural Health Complex you betu yare so ama ho ato Dank Natural Health Complex am to feed. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel an wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega. Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne se nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 brakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum wo trinwi mu ayaha ana ebubu dandruff etete wana say ya pemmed ana sa natural dia wo hia Alison Herb Homage razor bombs aguani brakasa wo dware wi a na wo kekao ana nkabone ewo wo ho diaper rash anwa ana sohie ahwiagu wo ho Alison ointment minia na won so how ne say anantam proye unamani totode wo hanu mu aye nyina ene Alison Herbal soap fabi cherry wo Alison Herbal product Alison Herbal product a free Bristol AY Ventures nso de ebi o memu drugstore pharmacy shops and cosmetic shops ahodo nyina mu wo pane dodo mu ana baby search asem a 0592 145 024 and 0535 141 050. Alison Herbal Products Abusian Chemfa. Okay, Yamashafo and Yatiafo Yina Akwaba Eba dia santiman agiatum me catch yourself some Asem Mpe Nipa you will be catch santiman you will be a catcher Ghana mine and enumere and rather as somewhere tabri at the 2 ya proso ababa one mavis I will free and case one ababa na mani send you kunu sha wash no and yeshe papa and rather will be any tria the course with TV no so and yasam ketwa abrantia no say a juma way and pay crano 10 million titisika no inshada enu enso bon homo den ehwe ababa wei kwadu a wo say abrantie no hwa wo hwe no enye hwepa
obi ahwe video call so ababa we kura woma wode edenti bemen na bedwafo kasai ema ye kasa bi ede bai na esi akire ye papa ba ko a wono ode ne yere aware mfinhia aduanan miensa 43 years japade omo ye no papa no se efie mienu no eye ne dia maame ne so se debi eyo no so edia ene die si wo koto ye bekọ tabre sunwa kwa so tabre ena mekan ensase sem adie ba na sie boga bia to 10 plus wo fira broche ba ye plot no nyina ba kokora ni ho ye bekọ ho ni akwa akohwehwem bema memo akwa aba ya jaw bibia bokọ de nyam nadum eno anase ye frɛ wo sɛn ye frɛ me Daniel ene so ye frɛ me Daniel no a ye Bible mu Daniel jatabuom Daniel anase de hibia jatabuom de na wodene enra ye ne wo di nkomo afidie so ye pɔnkɔ ye de na asi akire ye di nkomo wa ha ma mu tu ye fo bebre na ye si from no na adiasa nti mo kan sɛ me kofia me mfa no na yenko na me mfa no yenko no na me kan sɛ ende mo kan kyerɛ no na oti akire me ride nti onhwɛ na wa ankasa sɛ ne be ya ye bɛkɔ asundwem nti me di kan di akora no si from ewie ya me di akora no si moto nanim no osi ba ye na obegina akora nanim okura black bulletin wɔ ne nsam nti o kan sɛ akora na me nim sɛ akora no ne no kasa nti o sɛ je ena me kan sɛ oh Reinhardt o ma me sɛ je no sɛ nya akora no na wo nti me tene me nsa sɛ no ena ɛyɛ rings na ye wedding rings no ena wayi nim yenu no e de ahyɛ me nsam o de hyɛ me nsam no mante ase nti o de hyɛ me nsam ano fa akora no hyɛ na chi ena o tutu so ema me sa di fro ba soro han be miti madam yi e de kyerɛ no ansa na me sa atwaso na wode ring ne ma ring a eyen kai dum wa wade mu ade hye no no wasade wade ama ho wasade ma de ama na wode ma wasen be no kata ato wanka bibia nta ato eno ane se o de ma me no otutu so koi anopai no frame me no o si my me na me kutwa antro bi kyerɛ obi me ante ne kasa ne ye no ka kyerɛ me se me ntwen na mewu awia kete wasa ka bi a kyerɛ anopai ya obi number ne frame me wu awia kete na me ntwen na be hu okay na eno ada akoda he eno abi koda fie na oyire so koda he me nimba bia okoda wa ma fie wa ma fie nene wa ma mu sika omde to aduane edi se de da bia ye no no bo akohoma me no bosom ne so ye no unse eno no se me bo no kohoma last month me bo no kohoma mo be tu sika no gu me so on pay me sika on pay me bibia ema de kyen ma me sa de sika no koma no ema o ka say sika no onje ema me kobo me sofo amane wanje sika no enti o san ko bo chan say me no me ma no me mbo no kohoma enti ekire na me elder efre me e ka kire me say o se me mbo no kohoma me de me san mbo no na aka 1 week ama last month na end enti me san ma no 70 cedis at that moment ena oji 70 cedis no nti week no end ye no ena bosome na so ena me san koji makatua na me yi 300 Ghana cedis ema omo for the month nti eno na omo use sesia ena me so enkwara no 5 na aka no dia aka no na me so me dey hwe omo because say ring no way ring no dey odi ma me ma janu fie nti no what say ring na kasa wo ho e wo me honom so ono no wa initiate divorce process no okay ya beda se na chese ring no wo ho ababa wa no wo fie ha na ye ne te studio ha sisi a wo so wo dwonso aba me twe no wo dwonso aba Sompa FM ye ko wonso ye wontumi nkasa wo beba producers de ne beba ye ko 21st clinic na mamiti ahwe na baba wan se wo ma ye hwe emra kwan a ye befa so efisa adwembone ya baba woni tim 21st clinic ye sciatica expert orofo ye konye ko tu sciatica yade na se wo 21st clinic na sciatica no eso sisi efa usirem ona kokomu no
na kosi wo na se wanhwe yo beka so atia duru so anaso obi atu adu obeka se empanye pa ena ewo onipadua ni mu 21st clinic kuto ena sciatica yade no otumi etu asem na wo se menka nti wo se yade bibire biada efru tunwa no kosi wo na se obetu ase na wo de amawo se ye stroke diabetes no obetu ase deku na wo de amawo abasobodie pii no wagye na bibimam ha utwa bosompoko abruchira 21st clinic wagye abasobodie pa ne sayo ntigana fo gi ne tum no wa sheta Ghana man babia 15 branches ena wo laboratory ne scanning fidia wudo pi wadu begina so uko kumase anaba kumase a ehwan overseas alpha road nchemu ha council quarters called junction wo boase ubehu 21st clinic domi market ewo popuni mantem krom pom kran ukwa 21st clinic enu dini juma sunwane kranza techima 21st clinic kosinye mini 0540311311 0540311311 3A Herbal Center orofo ye ko nya kotu ekoko ase enu papa abadwa so ne edi tu koko ase na emma ahoto eba wona koko edidi onipaduam wona koko ehawo mo eye 3A co capsules koko master ena me kamfo na media ma ho amama na agina osikim nyina no koko sa ena udwade ahonam eyo hene wani so a woposa waye wisi eduru ba bia wo so de anopa je so to mo ma so choko ansa na ade wodo ho an watumi hu no koko ena ya wosa orofo siasi etu koko na se na de abepoma ye to no se tue ni ama ye ntumi entrance a yenko pa 3A co capsules koko master ni bi eno eye nu papa 3A Herbal Center wode abadwa so kolinaka ba dani heba Mr. Heba apidan ye kwa ye benya bi 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules koko master papa yenko PPP eno eye prekese powder orofo dodo no a enebusa akira kwa se ene benya bi ato efri se se de omanfo ate prekese powder no kano omuhia bi enya asem ketwa eye immune booster eduro kese pa orofo sa prekese powder no tutuo no ase so num ko ni padua mu a kwamwo na kutia yade no ho ye dene kama wakoma no se si bon enye prekese powder oba pemfo anemia mojawie na aba so no yenko ne kopa prekese powder ni bi ebeboa ewo wawom cholesterol no agi nipadua afa no srade no wanhwe ye eno ene duru ba bia na ama blood pressure no eba so no yena ne sade no wabra ye no prekese powder sugar level no nye prekese powder wobuo Herbal Clinic adoto adumanu ena akwa obenya prekese powder ni bi na wo ba sompa ya bro sa yase a maamefo no mutonsuo no prekese powder no wotombia enya asem keto akra na ye kwa adoto adumanu na yakobo Herbal kopehun sem kaye nya pebi akogu over the counter so to nim ne aton atemfa so a yemfre wo mo ahomatrofo we so 0249761508 0249761508 and 0574725506 aya prekese powder mizo drink ne 5G meza no aponto no ayiyo no ni nyina bronya ebei se ya moabo ye ho antwen ya hoho a na ya moabo ye ho ya hwe ye nim guase beba yempa bibi nhihye fridge nim aya mizo drink ne 5G meza orofo sa mizo drink no ye mango flavor na ye wo miss fruity na me kan pempi se miss fruity no eboa nkoda nyini anya asem ketwa na mizo drink we no amafo ajatum na esedi musida homoto no bronya bere wa hoho no enwuhu animu ase na obi kura dia dance ese wunya akokọ na ma yache de mamizo no a temptation no kama papa na mazifo age 5G meza no atum sana galamsifo age atum ye ma me no motra dwaso eche wa wiaso no wo se 5G meza no eboa ma de eche otumi so de prim eko onwuma so manager Daniel Etombi ewo 21st clinic atwa overseas sana Bikan supermarket abawa sister sewa anomanji post office mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa okwa ubenya bi ato na Sachi Enterprise ewo asafo abinchi woni VIP car park no enedin hwe animu yemfre na Sachi wa homatrofo we so 0246270221 0246270221 kwa kuo chiri company limited ewo poye mantem kropom na uko Eastern region dia
kwaku ochre mizo ne 5G miza waje ho afa won wo fon so ayire bi ene wo dan ne portable nyina no so wo pe mizo ne dosopo atode age se kwaku ochre company limited yen frɛ wo mo 0243 329414 0243 329414 KF Kinju Enterprise ewo so amemrom ya tasi rank ho no ubu akọ new so ameno ho na KF Kinju Enterprise wo opamangwa brusa nim ho eno wo mizo no and 5G no abusu se chapo yenko KF Kinju Enterprise na yenko tobi 0263 752 944 0263 752 944 na yenko tobi Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye brim Odifo ba ko pe na 1 cm Ghana member say yeka eka na mene wo anim guase yade no adane krankro no nkonua dawsu bia no a ususu se eye bonsam na de sankonua na to no Odifo Samuel de akwankyere ebeye firi ho ama ho atɔw mensia he boboa no ho na jakokɔ na so ho na Odifo Samuel wo bompaye no so onte aso de dabi eye counseling ko a kwasi adanko a na wonya adwuma yenko mensia he boboa no ho na Odifo Samuel wo yenko na akwankyere mu hwampa no yemfa enko pam otamfo abonsam brunya brewi 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 and 0265 441 995 Mensia hembobo ano ehone jakokona so Odifo Samuel eninya mema ediesie said ye beyo beyi omo firi mpunchirem na omo ho atonwo mo kede yakon ade akon yanim we ya Sompa Asem Mpe Nipa no krasam kwan ya kan dwumadie we so enya asem ketoa enuti na ahwiri na ekon ede konanim maame mema wakwa aba yeje obapa impomte say nyame adom enrada mokono de wukunu kano ujitum sei bijitum kire sei watena fidie so wade machi kromo honum se wajame eno nkoda nchen na minim se eya bufu wasa ba fidie so aba ka se wajame nti ye wose me ro ring ma entu de ne ring na man ring ne man wana de man no ana wono na ka se wajanti fa ring ne man no ring ne krampo de o wia ring ne sieye me aka se no de ring ne kwa adwuma ba na me hwehwe ring no me pamade awie na me te hall me pratale ne mu ni sata na me so ate kakra me pru mu no na ring ne mienu frigu na me nim sa ade asa ade acha me hwehwe me ade cha mi yi nkonwa ne prapra ho nyina me bisa no wona di nkan sori na me bisa wo se nhunye nkura ne so be wura ho anopa no me bisa wo se omunhunye na me nim se o ebia yira na ayira na se ya o de me ko ohene bi ho enti me baaye no bag o de ko adwuma me bie ya ring ne dem no ene ne manager ring ene dem nti me fa na me sande frɛ ohene no na me de tu na nim sɛ ohene no akola one ne ye adwuma me de tu na nim sɛ o ring yirae na sei na makwa akohu no mo kura po yes me fa nkompai bom me kompai bo a ya me fa ring ne fa nko enti ye ko osirem ko ka asam ne wie ye no ye siesie wie ansana me de ring no ehye enti no enro enti moko osirem no de na chese bibia to atwa o sa de ring ne se na eden na enro wu yiye denti ami yiye ne yese ma bre wa brante ne sa no na chese awade wa no wajai enye se na mete ono se wajai me enye se na mete yo ti enro awoda he ono no mi wo fia ma pie se me kwa akoto ade me ne se enro awoda he me ba na brante ya lock gate oba enu awoda he me da madam fu bi nchen eti se koba ne se wukunu ka so koda mpra ho abagie di me njini fi se nya me nim se na se wo wodan ya wodam nyo no ukunu na te me ne na te ba na adenti na enu awa na ba bi ada no na wo koda wadan fo ka kire no first day o utie me enu awo koda wadan fo no o ka kire no se empokura no enemi ntum da fie ho
enti me koda madam fo no abu ne din ahye ho o kan bibi sa akire no bra ne nkasa me ho me kasa no ho ofia wode ne ti bonko ne number kura wa me phone so mon friend hwe se ebe kwa okay omra samo number na to blacklist kwa ku yancha okay for sure me de no ma bi ho ya na in fact nyame no kura ne ebe chan fidie so a ya tete ababa we kura no e ka chen se oba no beto ko ba bi abuade kakra e kwan ya wo ye fa so kura o sole ya be kodun so aba mame mun fa respect my kakra ya wa na ade asem ne baaye sebe bebia wo wasem ko bia no yen koye ne be ka kyew ye ka kyew wa ne ma ho aduro no nyese palaw but tie no ansem na start free ofoso na mpese mbusan se enura no mo ko no wo san ka ku asem e kyere wo be fafo number bi de friend se wo be wu awia kete abra hu no wan ba nkasa me de ring ne ma no ana wan ka se wu asem bia ma nkasa ma men ka sa asem we enura ye ka kyew se ewu ewo wanum dudu mekun maame se be ma onu apen bibia ye na akokasa se bo ama na chance o mekun de eti se sebe mebo odua mo wu asante mamu ana se Ghana mamu ha se obi ade ne ba ma ana oba awade na se wo ba o kase obebo ne dua ku no ana se wo ba be ma no kase obeku na tie de meka cho no hey oi tie de meka cho no anya mu nkwa na mawale o anya mu nkwa na maware wonim de obi hu wode nyame da ma kwakora na opia bonte anya baabi de uchiri koto eno akoda baabi ni papa yi enya na japade ni ho sanka akoda na de akye no na oba na obeka asese manu sisum na so akora no baabi ade ne koda wa ko wu a ka baba papa ya mane mu ba han me ka bibia chama monti ase mu nko a Romeo and Juliet ko mawale egui Princess Diana ko mawale egui mu me anwene ho waba ye ka sam cho obo ni mposa na no oba ya oba be me ne nsuo to wodwene hu se no nsuo to akora ke ekuta mo wisu moto o ma osika fanfaka utra kanya sika na de tu akaka na sama ba no bedu mpanifo ne nyina ewom ne ye ka ne ya ka sama wia wo se makoda madamfo bi ho okay o foso awade we eni pillars na ewom ni suswa pillars na wa wale o mu swa o de doma be man won fa be nkoma na busua no nye mu ade no pe ne ba bi nta na wale fa nkwa heaven edi eni the nation sanka bozo be ma oba de nyankopon hira onka ho na onye okese na awalefo yeso awrade nya omo kese bozo ensem ni bi wa akire kakra meka nyina ne se de oba tan ene ne kunu aware etie no awrade ne nim kokuo mu asem se aware a okoye ne se be ma no kakra wo wotimi ye watimedua ni nyina na da bia kum no pesu okumedia ene megina so na maka tro ban se ene onne di kan ba ha se na ya anke kan bi ma no se de wasi ama wasem tie usutie oda ne medi emani pa hunu no sa na ba bia beku bia bete won komo minya ya kura ubu nkotode pa wo hene bi chewo ye hene bai ntu de unya asem bia na esiwia una wudifo nipa na fo so pamata de hyew echese subi wo se odane se asu no na dia sombie de bro ya meka chere se akum no ho de ofosu anwumire ya wo se police forte no man sign bond wo ho eno de anwumire ya mo anya mi sign wa su fom jesi afa bi abasisi e wo se no kosan board anadu ya na osu ade wom ebiem meka chere no ye azikoma ye di ni asa na te a mo ntra so betu ana mo akọ baabi ofiri adene ndi na oje ne hu di za no se mepo wo asase wesu ensu atwa ye ho ahia homa atwa ye ho ahia ono ase de oni ni kruti onim se ne ba bi wo odifo no otu ana moko ba bia bedane abonitiri so asamba yempa npu masibire nam nim se nka moko no kunu be kwa akotena se no aka je se migura bia ne ma nko ye nane no ne nto abrabo ne so na nke ne mo be mo be di sa ankomo na ne so ye de asoso wakoyika watu akona bontene ho de nsem ne be kan na anko amonti eye wahi eduonye ne wonko nene wu ko be sa do adamfo no wana abekwa akoda no ho ifie na wo do je afiri mi o che no wo ma obi abeji ana wonye etomire bia moma ye ntiwi ase ne ye mmara fom kakra we na bible kan wasem no wo so ba bro ho ase na wukunu no wo di ase bro ho ase na wukunu atimi ado to ba bia na okura do na ne we tifia wasum die ye de hia
akweden wo den wa bre so oba ti say ya wasum de ya de anya ye wura mu nche ye kura tro bi na wo tie na ka oto ne ba tim sa de na no odre na no oba betena fie da bia na hu se da pressure we wo oba ndai ye ize o enye ize kura to vozo ni american say police for number sisi ya onko sign bon papa we hu gun so gun kra ye bebusa no na afi awale sem de ye hwe na akire ne ma na di na ba ma ebenya na sumdua wanya na awale we de me kan we say ase wo kra wo tia ne ba ni kura be ka say wo mpom ba bi ntena mo awo Abrotia Ofoso bema ababa wa no on say no ameka chia ne se na ni nso ade omu nipa bia wa asase so na ene kora no on so ba watwi afa ye so nka wo kofie but ekuma sem na abam no yama ne nkofie kwa Abrante na dan ye no ye yasopa no studio asa Abrante na betwa ntro na ye di Abrante na chi ye ni ase no mfa ma obi ode na asem ba hanko a ye say ye ta asem ye ntan nipa se wo bana se de wo ye no ensem fata ye be se kire se aduasa mienu ye teche masantamu ni akasa de a kirew se wo fa wa na beboa wo na mi tu ne fo aka che ne se be ma bia ni ho a owo awia wo yase asebe ne nsemfo na wo de obesoso wa hwe ya wade de awade mi su ne brabra men kan chen so wo mfa menko se wansesa e woni su ne ban na wode tini mu ne kokko den na wa yete se wo kraman ya be bibia obepa wo ho na wa hwe onya bempa bi ma ne nso ne mo da enti ebe ya ma no se onu akasa no obetena se bakwase no wonsesa na adwen yese sumye ohwe no so ma adwene onkwada no wonfa ne tinto sumye so na wonya adwen sacha nya sa me ka cha no onya bemma papa bia tonga ne de obenya obi ama na tu ama obenya obi ama na bonkomo but bemma obetai wachi se ben ni monyamfo ben papa bia wo kọ ba bia asem bi tu obeso mu edi wachi no onya bida na enu ada me kasa kire ni pia me won wase wodru fom ho na bemma ka se wonim ntinya ade one ne be fom moton because wa hwe ya edokwa besi wa ni gina ene wo sa ba asa madam wa ro me ka wa de ama me wa se hwuma akola no ede ne kwa akola ne kra kokora no pese obekọ maame ne ho eti ye ka che ne sa wo nipa bienu na ewo ma wonya na adwen se wonya mpena bi wo ho nti no obefa akora no de na kwa akoda no ho ai sei so onim se wagya wade a ba bia chichira aboa na na manta maboa na wa ne yesan no wo mu nko mabusuam no mko gwa wade ase engwa wale wa ase nom na ba bia safata na brantie so no wo hwe se busuafo oba ufia na se wo nchen na pese opam ne tokoko ne kosua ene ye de man besi akora nkobo no fanya ababa wa ne ka ekwan na onya na hoto wo na blabom na de wo cheche ne kura podo fo so be ma me emetan de wo cheche no wo ho no ai wabusuafo we okay baby ya dro no pani ya wiewu na mom ma me ka che wiase nyina se ukwa awade abusa se wokwa awade a busa efie ho ene oba no ye a wankasa behu efri se sa awade wanya awade a brantie so tokoso kaso be wade ababa wo ye a wanhwe ye ye bekwa akofa ni funu metaka na fidie we so se awade e ya adamfo nwia de nwia awade emutimete na se wokọ sa awade we na sa baba wo ade a wo ye wo didi watam se se kwasea twe wo mafunu ade di wachi a hwe yie o na wade ye mfa nko heaven anu ti abrantie se na busuafo otie ye a omo antu ne fu yie efri se sa wade we no se tokoso a wanhwe asembisi eye tie eye tie efri se awade a woma funu di wachi de enabia no omra samu aka asembi o se yawo sa abrantie no obrechi na tikoko hwe ababa wana kwade woma funu no bo no efri se na bonsama bedua ne mu hwe ne ye bia baba wo ye ne wa ha wo muade jina bonte se wo ma ha obaya wutwi afeso akọ o ka se ye nkoda na we hwan na kokko ware ade we ma me kantra brantie ne se ma wo mfa kakape ento ne mpaso mawie tietia benya safo ebu ni be yen kanasem yene semense ba clinic asokoma pondo free bae twetwe enkomo simadu so na yentua edwumade so panipa me mamu akwa aba yemo bibia boko de last week de foforo bi na bae ono so no na no na wo se de mo ano na wo no
Sumense Eba Clinic ahwe to say intim. Oba de na daroma bibia ekoso kama. Oforiso said the name no. Semens there, yeah, Brunibeka say we take the lead, then others follow. The attorney say a near me Yankupon nam Semens Eba Clinic so you know. Ya na enwanwa. Na just open ni na baho na befe. Na the attorney say you say nay ubo stroke near kan say Semens for other na stroke is say amuji mudin sa. Ya de ba ko pe. Ya ka kire mo say ye no ye hu ni say enro no nya no kwa na ya yaresa no se me wedro medro ano nam time he ebedru ba bi no emwa no yare emwa da bi e kase yare emwa no emra wo pe o ma pumasi bre no so dane o mo ho enti dan na wo betimi aya won so betimi asesa ho se de be ya sa yade ahodo a da bi e bodin no ebetimi asesa afri ho eno na semense ba yade abeka edwuma de ho a ye no da bi a no na de atene say Semens akwakofa adefoforo bi aba da bi e ka ho asem wa ha se enene dai di kan wo hwe ya na se utie ya yesi tutumika bra sa de no enya ade bia se reflexology sa reflexology no eya ade a wonam ne wonsem no onyankopon de impulses bi a hye ho a sa impulses no ayete se electrical current se de ye wire no na ascend signal no ekọ ba bi e ye oya no enti se wo hoyi when hepatitis B no ba Semens for ye miemia wonam ene wonsam ye nim ba bi a ye mia e ba akọka obrebo na e ho atechema no ene dwumadi a Semens si ayedi si ayade hwe no asesa ye de no ema wi a ye miemia wonam no wonsam awie no na afei ye juice na ya miracle juice no juice ne se hu din kra enfama no obi ena ba betu ne din miracle juice de entia nipa no tu ne din sa no ye na nipa no wosisi ya de den pa o se wa ye therapies ahodo nyina nso enko na obae no juice no mienu pe na otoye ya ka tro se ne bo onye den obae oto juice no mienu pe no ne sisi na o ka no sisi no na eko eno na kire dwumadi Semens edi ye miamia onem ba bia ye oya no ne ye sama juice ni bi enti sa onsa na ye otitriti usisi na ye oya oba bi na ye oya na obi ba ya ono de no oso no akoye MIR efise ohun se ni sisi ya na wo ho na ne nan nifa no so na ne nan ase atata e honko a enti wonte ase wa ye wanum nru e ko he ba nyina ne so enko na obaye no ene e ka kire nse da bi e wo se ye twa scan ne ye hwa ade e twa scan no ye hu problem ne ye start se ye no reflex ne wie ne ye ne massage enti ye align na chi no sade na nkase ne mu akeka boso no ye boa no ma ye titimu kama ni nyina ye reflex ne massage na ye no enu nti ye se tumrika bra say ye stroke ene wo so bra Semens Herbal Clinic na ye fanfa reflex ne massage therapy no na ye moa na u stroke no ye di nro kakra kan ho no na ye se ma bibia ye kama ene wo be ba Semens no na nkofo tumrika ye match pass wo ho den stroke for no mo ye physio e wo ye gravels no ya abo no ho no enti wo so bra na so bejo de me patro na me ka tro se e bia na wo wanya UTI junso mu hawe e ya de tete nkofo pa na watwi mu ye si mu enko ba bia o e free me ndane ba nyina no ye hu se UTI cases na ba no e wo soro pa enu tie be se ye fa sma kakra bi ne ka ho asem kakra de tene se sa UTI e fa ye junso twa ho asem enti yen kidna sabi egu ye sisi echi ase ye mienu no adwumadi adi ni se ye moja no e filter moja no e sone so na afa ni by product no eno na ye dwonso a sabi ye ko ye dwonso fa ye bema na se ye bema mu eja ne kwan no enti e free yen sa na se yen kidney no e ba besi sabi so ye oba na se bema no e ho e na besie obi wa ne de no e be ka ne kidney sa UTI ya ye kan urinary tract infection no aboa bi a ne hu a friend Escherichia coli a ye try short say E. coli no sabwe enam say e mati triu omo shorter urethra ba bi omo jon sofa no e ho no ATNT e ben omo aseniti omo de omo ta nya sa o ha ipa be ma de ne wa nenso be ma so timinya ebi o ha na be ma no oba na di kan nya e no ne be ma akwa akosia obetimi anya because E. coli ne ho den pa na de atene say sa aboa no timi tena o kidney ne o how bi e ba ho pe na de o how ke say friend pyelonephritis sa pyelonephritis no e kire say
wo yako nsia do no efi sese wo sawa no ho techima wudi agora wo beko tafo esiye efiri ho ba no na abaye brother no ene yade bi a friend cystitis no junso twa na ankasa ehotimi honhono honhono ese wanya cystitis nso ye ho akese pa sa abo akoro ya ikola ikra na ede sa ho ne ba afen so ukọ urethra no mu a ba bia ye junso a ye befa no ehotimi honhono na ekwan na si eno so e ba sa pe yesu anya urethritis enu ti entna ho masa ho hawi enhaw obi wa be sa se ensanchani be na be da di wa mo se sa UTI ya ye ka ho ase bibi no anyan se wo ho se aboa na kotena wo kidney no ho a am wanya pyelonephritis ana se bisa bo so wo ha na wa fe efie afesa abofono nausea enso asetin afenso obi wo ho no a ne de no bo so wo ha odwonsope na o ti yaw e wo ne be mem ana se ne be mem eno ye friend dysuria no eno so ye conditioner ehu pa afenso obi so ha ne de no hematuria sa hematuria no kire se odwonso ye no moja wo ne dwonso no edu sa stage na ya ye hu udi agora na se cancer ya bam eno na semens ye si ye tufo se ya hwe ye entna ho nkototo nuru ahodo bra semens ba clinic kuma se asokore mampon na yamwo if say ye se ye diagnosis before treatment e wo say ye do fan fidiem ye twu moja se bi odwonso wajanan intasuo bu okra be fa no e wo wase na ye de afan fidiem ni ye hu say ya de we na ye wo enti enro we ni nro we anase say ne enya wo ebi ana therapy ne wo say ye de ma wo obi okra oba no abeto juice na okọ ya ka tro say semens wo de ana de asem enti enna da utie ya fa ye number na de frɛ now de how bia frɛ na ka tro say na ha me nyame admo odum no fo no dum ya na wo twɛ say ne ye beko details say de ya ka no ya de na ehu a ye say UTI no ahodo ni nyina ye bekom na ya fa no mako ne ya kyerem complications and asensunsu aso ewom so ne aka wansem say de be ya hwe ye pa je number na de friend 0240 0240 61 61 60 60 61 61 0240 0240 61 61 60 60 61 61 0205 0205 57 57 35 35 55 55 0205 0205 57 57 35 35 55 55 First ye adwuma na otwemu ni nyina kwasi ada pe ene enya adwuma memenda ye adwuma okay ai pon no 9 de dana kan de pon no num okay bra semen seba clinic kumasi asokore mampo ye ni asokore mampo rural bank ni di nhwani mu men ka se bia ya mo yare so enam yade ahodo ni nyina say gonorrhea syphilis chlamydia genital wart human papillomavirus HIV and fan semens feature maka hepatitis B oba ni nyina yesa de eyini ka ho reflex no so for us also beba brana bra experience sa reflex no yesi enei enye loss review necessity abeka ni padua ho obi a wodidi na anom ukoba de also be reflex okay. na ye massage no se de be ya yade ahodo e wo ho nyina so ebetime afiri ho ama na malaria nom ne typhoid nom sa nde uba ha kakra bi na se wo na osene no na bibia de na awo ho sensem so fa be dan na onyankopon fa yeso mo na nso nya ban bi meja de aka ma okay Dr. Gan yen kwa gan so Oforisuo me kwa gan no me ka asem ketua bi afa the doctor ka me pa cho semens heba na ana nipa be kwanim say wasante mampon pepo no so me pa cho kumasi asokore mampon okay kumasi asokore mampon na binya ka no Dr. Mensa o do for Dr. Mensa ka o so ko asokore mampon ana so o for Dr. Mensa asokore mampon ka se obesi obabi ohene no state you know ana so room asori da no yesu obusa krakra se o ko semens obechiro ebio aboabo traffic light na se opposite how the post office honoma also benya asokore mampon ka nesi o room asori da no semens eba e wo honoma ana mu amu free incline ba ka so ane na chi no mu wesi o tech usi wo teka usi wo kwa asokore mampon tax ni trotro de obefu bia usi wonsi wo semens herbal clinic na mo besiu no Oforisuo de na doctor e ka no be ka asem kitu bia ka na me ka asem say semens herbal there say no ya hemu warehouse because Oforisuo ade konti America say say okwa clinic bia ya the reflex no ene sa you know ne ehwe yare obebia bia na say o ma no madro no de no asa yare a wo de ba na ampa so beko ba bi so ma kwa juice
ane ye be ye dia ma na wanom ebi so no ba do be fa normal diagnostic fidie mu ne ehu de wo ho ne ahwe yare Oforisuo ni nyina na semens heba ya ka bom okay ni nyina na ya ka bom eti ho no ba se wo de ne fa se wonu maduru ama na boro so e wo se dia ye de do fa reflex mu a ye do be fa no ye ma unuro obi so ye se do fa fidie mu eti semens heba de Oforisuo yare bie no ma de fa no ba hypertension for adam ba be ka se mi say ye ka stroke pa see etia say minim hospital a obetumi di stroke awura e say semens heba wo de ne diabetes what there a prostate related issue what there a cancer what there a kidney related problem what there a air war and then we are go no syphilis club and crowd tenete malaria ne sa anyoma ne dey say oba mantemo tech ne feature on ma sa yare nkete ne dey day in and day out obi aba ho na odefa because oba semensa ye nya kwan de ofa abefo kwa so na hwehwe wo yare ni mahu ne ewia ye hu say wo dey na enduro wo dey na reflex wo dey na juice ne dey amount eti se nka be ko ba bia me aka say okwo ha ne kwaje de aka ne soso no ye ho no ba bibia ebewie ofio numbers ye didi djuma ni bio eye 0240 61 60 61 0240 na Oforisuo ye ba be sore no na agan okay agan me pachi ntie ne eduro no edipa ye de frɛ no eye Semens Vital Herbal Mixture. Semens Vital Herbal Mixture. Na ni djumadi a ebonti ane ye de agan na to so. Agan kira ade a obu membu. Me pacho ye be ma utie wa emre. Sesi a wodi tu ma na wadwo. Ana se sebi ehyem na adwo. Obi so de ode bo anipa na aba. Oba ne to so ana ne buafu. Obi so de ne be ma ne nsore kora. Na susu ntiri nte. Me pacho koto Semens Vital Herbal Mixture. Ne frɛ doctor, ade o frɛ doctor agan ase doctor. Me pacho me de no eyewe me pese instant. E sorry ani manim ya na say me ma dosage a wonom ye be sorry acha 5 to 7 minutes o be ba adwuma oba oni ate kan so kotobi afa sisi yare wa wo sisi ya wo ya wanu wiase mu nduro nyina what is agan ye sisi yare duro kotobi ne frɛ ye be ma dosage sciatica how kotobi kokotew so kotobi oba o menses emma ye kotobi na Oforisuo ni o ma bo no edoso etu de say ura herbal shop bia o so pa agan and also per Semens Vital Herbal Mixture oto aduro na frɛ your number no 0240 61 Like I said, doctor, me dey sisi yare and answer sciatic and answer manpower me pen instant me ma dosage a onoma ni manim ya wo de ne ebeba okay yane Semens Herbal Clinic na etwetwe nkomo no odofo ade bia ye yade de yemfa enkodai Semens Herbal Clinic ewo asokoma pon woni asokoma bo rura bangi no na edi enhwani mu yenko na enkutu yade ase ewo Semens Herbal Clinic na nyoma ekonkan de wo ba no eba na enrada na ye papa de na kosem ebeda Sompa Asem Mpe Nipa bedwa no se mene meyira wadi mfinshia aduanan miensa 43 years ejapade ama ye masi dan mienu efi ahoduo mienu meyira jedani nyina aya asem na ya fia kwantusem enko your destination travel services say ya kwantusem kwa dia your destination travel services ene betumi aboyen na odi akudu bruni krom ya akoye adwuma ya besi dahwe abusuafo odofo ena kwantusem no ehonsem kan ya doso enko amiem kojusi kani say ye kosua de ewa bruchire say ye kwakoye adwuma wa boche de your destination travel services hwe visa ahodo aboje enya asem ketwa visa aboje no enya asem ketwa kra your destination travel service o waso koma pon oni rura bank no ni din hwe animu o ben Semens Herbal Clinic pa ye fia kontusem enkoda no 0257 298 084 0257 298 084 and 0206 748767 yeko your destination travel services Brixel A1 Ventures Brixel A1 Ventures ono ena de Allison soap Allison ointment ena what they help pomade no aba Brixel A1 Ventures and sano enyuma no ebi ena enyumere ye kamfo ediama no orofo eduru baabi atumu se ma honam ani no enna ho honam na ani no mane enna ho wo ba eduru baabi a wo ku shekaba se de be ya betumi atwa na wo amu no ni nyina ne se wa wo amu no ebeda so na ha tron orofo ni nyina
Alison soap and I make comfort na media amount. Said the bear when one money better out there. Alison soap. A drew baby out to say no and come use Alison soap in the water. A babu papa. A show and a drew baby a day when I'm in San Eba. Alison soap no a bit to me abwa. Or the Alison ornament to swab a gas room. A drew baby a mano ubenya Alison ornament Libya and cow catching hono. A busy work a babu apa. Ochi ade no atiagu ho wanhwe ye bompumpunya ho ebetumi akyerɛw ebetumi adiwu ebedi udem eno tiyampa Alison soap ni bi duru ba bia otumu se empompo asisiw candidiasis no duru ba bia akoda wo bono diaper no a na amanyoma bia gugu ne to ho Alison ointment ene betumi aboa wo ba bia ni monyam eye ne tirimiu obabia ni monyam eye ne tirinwi Alison pomade no ma tirinwi afu ho na wo tirim no ebeko saa na kankan ne wo tirinwi no duru ba bia na be me ba hokra no a honam no betumi wo tirinwi no betumi aputu no ofo kankan ya bam Alison pomade ene betumi aboa tirinwi na ebubu no nyina Alison pomade ene betumi aboa manyoma akonkan Brazil A1 Ventures ono ene de Alison soap Alison ointment ene ni pomade no abadwa so kama de no enya atrase ejapa mema wakwaba ya ewura bibia bako de madawuma eno ada omanfo hu afidie so ene so ase hu obi beka se na dai de be na de beda so Asem Mpe Nipa se enkomoa yo madawuma information 1980 ami otamale ye juma na me hu ewura bi na odin de say on frame Kwabra George Achia okay yeah now ye adwuma ben am here omnibus service authority achese wusa no kaye ne ya kaye ayo Metromas ajo se many months Metromas bayansa na me now ye de airport na me chief of security okay yentio enti me wotamare de mumna and na me senior security actually na chese menya promotion na muana chese mi hunu oba ti menene try ya bese be o yire no your friend say Sompa FM Faustina Achia media na chese why ne ho ade ma ye ne ho ade woni na wo say me na wo mienu okay na meneno me mfie mienu na mi hunu suba na chese mi fi say okay na mko hunu busuanfo ni papa na ni papa sa me ye no ho ade na mko ye no ho ade bia ensan ko e no ha me 2 years time na I space bi wo ni papa fie ho kakra nti mesi dan bi wo ha ma no na obakuma sia tambia opo ni papa asaso nti mezi me mpedin sa that time na mso na bi kakra o mi sam fine nti mi ko fa mason na carpenter ne yimu libres mi bran ma mo na bo me ne ko si dan kito eri woni papa fi o ma no nti ensenya 2 years kakra ne se san transfer mi ko akra na oba ho ni papa fi o na ko si dan no si ne ewukro be so o suntrasu ya ayo papa kasa asase papa kasa asase ayo estate adanu bi yo na space bi go nti misima no se mpese okwa dani papa asaso na misima no ndi o mu firi mikro mu ne bai no mba be si ton chance bibia ma no fine mo na je se transfer mi ko enkrai ko munya promotion na mi ko enkrai nti mi wo hwa na obai say onhwe na yenye wedding I'm so okay I'm preso na Sompa FM me no ko hu fa sofo na sofo ye bibia ma ye na yenye wedding fine one grand nti mu ana mi se de ya ware no se adimu nti yenhwe bebi wo kumase na yensi dan na ba ko ne de wo papa fi
see we nature say that kakra ne ko pension also ya agree kejuma we ko pension means me ko pension no prin so enti our concrete where the na ye ni sika ye nya na msend the office kan to no na odu kuma se a obisa na onya sase no a odi ama o mo na chese achiri o ma so ati timi o hwa no obeka chire mi se onya sase no bi na ni papa o asase bi wo akoyala wo abu akwa bi wo fro akoyala I'm so okay yemu say my ready say missy yamo na say so ya lock me ta ko trek sa tambia me ko hamule bodga ni ayi na takura de ni ayi na nti sika kraba me samuti and try say me bibi kakra no ka tem say onya dan bi na man say obadi 350 satam na cd asase na woka wanya asase ni bi wanya asase ni bi ma asase ni de asase no ho na tuaka asase ni yayi asori ai for na yayi sika yenya ye no na nsu mfantua mu ye munya sika kakra wo aware na se enti se sika bi na ade ma oba na ma ne koto plot no mo adi na da plot no so plot no DPA ni plot no so e koye tese me draft me ne se plan me agei se plot de okoto a ye be ma side plan ye be ma location paper na location no e trese dia dance se plot we no pete ma sase na wo kwenti no plot we no nipa sumasi na abeto afri na na sumasi wo no edi ben na wo paper no so se plot no what ma say no Mr. and Mrs. na also plot no na ewo TV no so no TV no so no we no de wo ba ni din kwa na wo so Faustina achia Sompa okubu me sideboard ani eko yi me papers ni nyina satman a baby a yayi wo ni nyina o fa ni nyina wo no me ye lucky say me ko ye plan no draft we na me come on first year plan draft we na adi see dan no na me see dan no pani draft we de ye ntumi emfa kan plot ho asem o e dan ye 4 no we na me come on first year plan mama na me ne say owia ayi ni na fi me sideboard mu no that's na me o mikro no boom and that kind of box nani ana okoyiji papers ni na lucky ta ye ko ai mi na ko ai ko ye paper we di ben e wo so Sompa FM ya mi am ngasa mi dia mi ko ye no regional administration pani wo hwe location paper no a sa location paper that TV suyi ya Faustina achia muso TV we ma no emse ohu MC afo momhwe na momeso TV we pani o de ha ho ofa no manaka ye be so TV we ama na wahwe no sa side ha why enhwe ho o de enhwe ho papa enhwe ho kura na ye ka se obi wa asase a allocation paper no na ye hwe so ne atwe din eno na kire serve na nansomasi eto asase e ma Faustina achia ana se Mr. achia na we dey any rent demand notice you go to no we nya asase ye ka asase won asem pani mofa location paper no na beso ohun ne yire ni din no na o yire no ye friend say Faustina achia mofa location paper no we nya lo we side plan pani uhun we no edi be na guso we abu akwa plot number 4 block G Faustina achia papa ne say wo yire no fa paper we
na se ye de koduru court a wo paper ben na betimi a kire say plot wa ye ka ho asemi ye wo dia if so wo plot so na wo me yire no me yire no na me ni nyina adwen say ye peye bibi na kakra no say nyina ko pension na enyi bebi atena etu ni mienu nyina na esi eti akwa bi so wo yire kura di na da paper no so kura no a uni problem bia no achia na ka ho cover no so wo di achia ti cover no free me yat wase na just one for Stina and also ya achia anti okay eti say a wo di si say ono yiri ni mienu na musi da no ana se ye wonko a na usi da no da no ye me nan aye flat ni ayi ni ye 4 no ba ko na me no na 3 ne die no ni hokra no obo adwaman ma oh there be enfamko waye na chese die si ofa baby ama de esi oyire papa de si oyire papa sa so de kanko ho ne friend me goro madam se dan on do di komiemi awawadiem na onim abrante bi e friend Yaw okay just open the surname no count Yaw obabi e friend Yaw oh yeah me papa ni me mama no papa ni on kran one in attempt to say bueno na me bueno oh bueno o mama iska bueno still now they say woman ankasa o mo hwe o kama pa mama no go break wo nyina say wo nyina o ma wo nyina nti say wa mano mama ne mano wa na hwe wo mo me am hwe wo nyina o se sa ne mama ne wo nyina bre metamale o ne mama do wo nyina ne nua no nyina be go me so Mr. Achiana den watu afrifie ho mi wo ho kese mama ni gane ya we say 1 year na mi mama ko fa mi mama ba no yare na mama be wi no ni ha nti mu ana kese mi Faustina Sompa o yiri di no abon sana Faustina ade o ye me no na me ne se efie o se wona na wote na mama wi to me so ha no ban den kese o baby be 6 months be go sumi nsia na oni akura akotra baby I don't know nti me nkwa na me go fie o sa nti oti se mi mama ewu no na obai kura na kese mi wo mikrum obai yansi na mi wo mikrum na on so be si ma chiwa that very day mi baba ifefu no nti mi kotra mikrum kakra ye ana ni tum mama ni tum ni yi na afa ansa na mi baba fa efunu no koy nti me ne bonsan just be 6 months I know okotra nkran no me ne bo nsan nti one of say George offer me from so no ka ten so oba na menyen de maniska nam so okay makati osu mi ba pani say oman 20 million na obetumi wo ho a mi be ma no tatum sinaska o me ho Mr. Achia se si ye he na wote ese meti mamusu mfi wo ogwa kwa na de ne fia o no yire abomu asie mo aye wedding kama o yire na wade no si enwi na watu afiri matrimonial home mi wo ho no pabi ena odi anunafo mi no se ne papa ni wo mo ni yi no mbai be group yi se oba na ka chenza mesi mekuno mi so su mi yare mani mi yeden ku ku on so ni kuru ha mi hu be 6 months ni na me ho na ka chere osu meku why mboni ben Sompa FM asi minye mboni kura onu die o si oma mi nware ni mano ni agusanfo do mbaye no omo mprema mi nware oba ne jo na o yire no ba ye ring ye no kire se Osei Aboagye no unyae minyae no na de na onene ntra no akotena busuafie okofa nkrofo ze mekumi ono so akofa nkrofo ze mekumi kofa nkrofo ze mekumi eti ese wo no ma no so ntem te sei me man ye very good
the one crano, Macon cry. I'm a miscacra every month if you are my cracker, really did. And I, Yaw so, and this is no 5 months in now, mammy, be ada. Okay, ye caught na yene mamma no and quatrin como wa homa so. Na, a dan is here no, a dan flat nefo, on a me and say. Penny flat ye down the year whom was him. Now, only what you know, Usimunya yet was our for fro. No worry. Won't worry for fro. Won't worry my eating we. Oh, young Cohumanos and Mamma and Trin brother. Penny, yet to your boss. Mrs. Adam, your Cohumas from me to me yet, maybe I no be no mamma. Hello. Okay, we are not yene Faustina. Abrewatiano ene ne twetwe nkomo yenkotie nkomo ni bi na mo tamale na meto asase esi na me sister ba comfort agbenike ono to asase ne maame we bua kwa new site we see fie me fra me kunu oba transfer mpense me see fie wo ebua kwa nto no di kan ebetena mu ntokwa ba yentem ma me ohwa no ma influence wadufo doso od letter ma obi de brand so doso fo si ehia me kwae na oka na asem na me sme ka me de me ka mo se ma ne nkofie bio wo se se ka me no hye ne mpase wo se ka de kuma kokko sa ne ye me yekun ye no nti me ye me nchine heyia na me dada me sisters ne ye call fidam na fidam fo se de be ye mpene me nkopa busuafo no nkopa bi ntina me sme nkopa bi ntina nti otukwa na kware mfie nwotwe wa ma me hoda wo mfa me hokra woni bibia wo misama se kra ekosi se ne yire ne wuye na nani asa bra mehu letters na che mehu se osompa for afreme emwanwa se osi fie ne ndi ampa cho fie ne ye mia media agbenyike Faustina agbenyike me maiden name Faustina agbenyike ena me wo hwe pepe sing na so Faustina agbenyike ena me dia ye nti mpomacho efie no mia media office me bobosia bu 7 department me bobosia provident fund social security me bobosia wo credit union p kwa ema accountant kura de cashier no ka say ne yiri mi ko be jame chese me ska me first ka bi ankofi ampa me ponso a me nenam me nya sifri ka mua na me tonne ma me mbra 5,000 madam na me tonne ma ebu akwa de obi anim na me free nema na bomu de sky mame na me de hwa onu ane ma ne memba ba ko kura ho kire na ma kwade me nya ko secondary school ba ko SD secondary na ba ko su kwa forces me ho kire me ma me ka so onko de papa adwane akotena ni krom krambo nso nti ma no ko ho so won ko disika o ko fake check and odi ma akode ba ye catch and say fake no san betin afie and am san pay ska ma no ko nkoda 7 nia na adrom o ka so mo bosia so ne mo bosia wo chi bosia kura ti sa na ti an odi abare menya ne bone bia efie so se agifie ne bia so anko na be di adanse se me ma ne ska ne bi ba ko de ma na ni na wo twe wo so peske mo se ska no de so de ama de yire akoto duku ene akwa ni ti eshinkwada no pa si kapra se maje kura no a penti fie na ye fie ni ye no kura me say 10 million se me de ba ne ba no won kra no kura ni maka je nkwada nyina se de 10 million kwama no na kosi sa se mu be na si kwada so man kasa ba ne nchen ene na abeka ene ma me so man eni asem na chi ama Sompa ameti de wo ho pa chama se mu eni aye no kura de aye ne se wa ka kire me man kaka de on kra ne se edano di oni me anwo kwado me ma anwo no ono achicha dan na ma wo mo di owusu timu no owusu ye ono ne ba me ne ba eno onfa di ewe afichire ho no so ode ma yayu no wa nya busia ni bia ne na busia ye ni be bia nchese on ne busia nchenchen kura ode ma no chese wa chefia ma ne ma no nko ama mia biological children no ba ko kra enye fie ni bi enti mi sure some the fear man say see akura na say what e da so beba e da ho so beba che da mi friend no kura say mi friend bushia for ne kasa ne ka say mi sure mo ka nyankopon say fie ne ya media mi person on kanu nanim just am aye well ato so
sɛ da o dem dia ne dia giso wu na me manafa will no so ho sese enti minim adekronti a wo san yes ade no some dey dan man say kim obeton ofa nya hwe o ye ready so so obeba nso a ye man the dan open ye be man no chese ba ko hye okay na yire so ye ready so obeba omra omra Samuel papa Oforisuo papa mpacho aja ye na omokasa na uti omokasa mo kan letter no obayi ni so ma brewati na me mani no ba bia mete no oni ba bia ate akoye di edino se adino kra no achia no musuo agbenike ye na yiri no ni din nyina na gu pepa no so Oforisuo ma mo me ho moden me nyini che won so wani nya dia me so me try da bi me nyini che o Oforisuo be ma brewati a ho ni be ma bia ni ho ba ba che no na krata no etre esro no se pani e ba wate ka koma to yem land atwema Ashanti na osidie se ebuakwa plot number 4 block number G esusenti me bo me homoden se me kan no phone no so wo de hwedin egusuo no osi we the undersigned have honor to inform you that the above mentioned I'm trying my best allotee to Faustina Agbenyike and it shall be grateful if the necessary very tiny may bomb me home if the necessary will be taken. The allocation is made subject to the following conditions. One, they say that the allotee will pay the ground, but also be money nyina kosi se oba edino na yasem you know so what has said the signature no e wa has said for Stina Agbenyike no e na e wo so e na ye nana akosa brempon ya wotoso mienu ebua kwa hene ono so ne nsa no nsensaye e na hyase ente omra Samuel e oba na yi na wo so Oforisuo 7 predecessor yen hwe ade bia ade we aye kan yankopon ho ne nipa no trimu asem tasi wo ho no masebe nipa na ma no nsia bo e wo ho ye kan ade bia ye kan bia ko dru court a untimi fo ano ho no enkonya nka se bebe fie ni eye dan a jeje oti adwam ebebusa se e de na kire se efie ni ode na papa yi wo kasa no so hwe ani din to awe ni so na ka most of them na ya na minim se asase ho yi na ye Mr and Mrs we o wale ye na din ko to sa etimi de dem pese me kan nyina ne se utie maame ne kasa nso a wo ka papa me ba papa yi ka sem bi se omo ware omo sika eno me de koto asa se koba ne sa de na yomu mienu sa na papa yi kan koba ne sa de na yomu mienu ana maame ne so kasa kire se maame da awia na oba en wo ye ne nsa se omo nyaa awade ena Ghana minim de nti awade first no wo bi wu a ene bada na nipa mienu tia no omo nyaa kura na chana family de mama ana we se me dia eno na me mente ase na wo tie maame na maame ne kire se papa ni da ho de dan bi kura ma hanya 7 predecessor papa wo ne chefa hodi enkura so wo muntam na me ba bi kakra mente ase kakra ne se maame ne ka se mo se me de dan ma na wo beton efi anya ne de na me de ma na wo beton ti asem ni yo me de dan ma na obeton etime kakra me ka ne se papa yi ni nya so a odi gina so no 7% me dan no se etra ka se sebe se ekokoto a court judge bebusa se unyina so ne se no yesu bebusa maame se ni nyina so ne se papa se ni nyina so ne se timi do Oforisuo papa maame na twade tira maame ne sa wade na enwui wo ba obeka se papa ekura se mamuntamu se no wo so kofa obi ene ne trase ene ne eware e ma nipa ne so wawu eno krampo de ende se dan baby de me pesa me ka che papa se wanyini ekwa bi se maame ne kwa na bi okofie ye na kaka de a ye ba mu no ye ntrase na mu mienu nyanya nkwala wo muntam ne ye hwe na seta bi ko papa de wadri ese wonya obi o sebe osuso mu so maame ne nya wuyi a ye ne ya bam ye betim ne maame na kasa do maame na kasa de ba te du mebia nipa bi wotimi pretende ababa bi so timi pretende de na so se waka ne sa ne ye tie maame na no asem de a adana ma papa o me mam na wo dan ya ese wudi obanya ba bi du chato
na enko na yenya ni wachi na wodan wudi no efiafia na enko na dia ayamoma ne dia na nka de wadru sese wonya japade enko ba bia dia kan ne se papa betra se ne wadidi ne wonya ba bi di utrato sese wo kwa wo ban ni ade sebe wani so akaka amebu na akoto mo papa ayasemo menya sure se wo mana ma wo mo no sebe mo pede mo yi mo mienu nya mo mpesa ti papa wadaruma efie no esiwo enko ba bia usi ma oma se yo yire no se ye wuo enko na mo do ma ba me efie no me kotamu bi enye ye enko na dia eti wo na sese wonya ba bia wudi uchi beto ma me ne ba ye no wo ring da so hye no se wo ba no kofa hye ndi enim bata hye no kwasi munya wa wo so statement is here say munya wa de na fede ba biem na aka papa edi ba biem na aka du me bia na mu fie no kwa ni ma yo na no ya na no den kakra edi tankasa ovoso misinform sie no me do fi mi krum na ana ye kesa wa ye ende papa da no wasi awie kwaku odi sidia ye ne true wave no okay ye ne true wave nyasa chiame e wa ha true wave ode enu papa badwa so every India odofo ye nkope true wave fo no ni bi wachi bremu wachi kase oba o menses no emayi a wani no eyo ya wo the true vision capsules abadwa so enya asem ketwa memo akwa abadokota meju so therefore nyansa chia me bibia bokode obade adom na so true vision asoye te say obade adom bibia ekoso pa we de bede hie ma memfa nchia pa emudo ema ahwefo nyina da na menkase aseda so nkatwedi ampo nyankopon de toso bios me ma mu ene adwuma ne nyina mu no na me kai se e true worth nkomo ene braso sem no mienu yedi na ade ba ko a brebia meka ma odasani bia wo so nya hodaso mu ne se onipa ama na pomudin ehia no kanea ye bebre wiase mu apa hunya ne adinya saa ebenya sika no nanso so enam se ya me ya pomudin ehia ebrebi atwam nti no ebrebi beba ye di sika eni nyina do kwa eti wo ye bema ohene odiadefo afena akoa wode hye obrempon na wutiem sabri ya me boy yaresa kwan ato no mo ehu behia yie pa sa wo so befa so bie na yade ada ne hankrase mu komu a ebinom bo wawuo se wode no yade kwanko no betimi etu ase diku diama medical kana meka bio se true word for no ade aba oman mu ha se nyina afri India mem na eye enukroje a kasaburu anase na ada bia nim onum bia boa sa SSC oni padua edada ni padua efuntum ni padua tu yade ahodo ase oye bema wutie me ebi a wode no wako hospital doctor catch us when your prostate yade bi emu akomentu kura kane no ne yaka so benya prostate how bi a anase ni prostate no how bi ba mu a de ne yaka nyina se o mi papa nya prostate yade ni bi me wo fa me na nya prostate yade ene so de yeka yetimi ka se me bakuman me last born me ka kire kura nya prostate yade ni bi we kire yen se wonya mfinhia aduasa ekra eni se wo prostate edi akrokra ebia me bobon sentrani bi a edadie edi adanse pefe so wonya prostate ni bi preko pedwon so ka wa ojo ho anye no wagya agu ho anase wadwonzo agu ho eye prostate sentrani ni bi ene ebo nka ye se wantu anamon temu a ubenya prostate ade ni bi enu nti true word for ya hwe hu se duru a ye de abadwa ma so afri India no aye frɛ no prostate tablet se wonum bia ebebo wie pa na be se so prostate no ama moja sebe ojunso ani die kire obo okro ne be medi one obedi nhyiamu no ubehu se edu bra ne ho san no na emoja bi mai bi de akire e prostate ade ni bi na ebia prostate ade ne yaka wonim se de ne kofa bae sitie nipa bia maka se wo ye bema na wutie me kwa prostate no eno no ene wo bema no wenji eti se prostate no a eda eye wujunso to ano ase no se ehya ase se hono a ye wa homa bi edemu abefa wo bema ni mu eti sa prostate ni akese no be se emia homa ne so enu nti na wo dwonso abensa dwonso ni bia kam efize prostate na akese na emia eye tube no odofo doctor say the rubber be shim kra mo akomentu odi ebomodin ase obekọ be bi etonro bia o se ope true word for do makofa free India memu aba ye friend true word prostate tablet eno na bebo wie pa na tu ha wona se ama media homa brefo madwoa na etudwa bomodin afa number yi ebehia wie pa number ni 0558 72 43 02 0558 72 43
4302. Order for makase true word for enu e de aba no enye se bema wo haw bia ya de bia haw bia no wo frɛ wa duru a yebetimi de ama wo na tu sa wo haw na se de ama wo na shele nso se de duru bia badwa ma so ye friend vision capsule enu na ebesiesie wani entini sempanifo hye odwabo ase yetimi kas we mu ni dwabo no wo mu ni dimu akotene to wo mu ye ni ntini odwabo no ase we kire yen se odasani bia nyankopon nim die ni nyansem no wa ma wo bibia broni kasa wo ka ne se optic nerve wani ntini na sa ni ntini se pressure basoa sene etie bia no wo nese ya bekwa kwatwade doctor beka choro nso nya glaucoma yibi emu akomentu wo de so akọ hospital doctor ka choro se wani no pressure baso wo de na yete na abisi so de kitua mu ye ya bomodin ase mprempre ya wo beko ba bi eto oduro no akoto eye vision capsules free true word for aso ye na etimi abo apa na mepesi etia dance ekuma bi na eto aso na meni ndeni le hami na enso ndeni le mifaya no no mute abrase mifaya ma kama no anto nikatre ma sofo ba ena ba ko edi mi nana bremi okatre mi se ni nana no ni ye ni ya na odipo hospital no wo muti yele do operation no operation no half 50-50 and na me man no quarter vision capsule no nti of fire no of also one no to mienu or what third one so last week you were on na or buy or ni nana no e di asema wo mu twe chefe ya wo okọ hospital no wọ́n sì yẹn nínú sí ní obi o nti ọlọ́dẹ ẹ̀dúró náà yàdé man sọ ọ̀fà ngóso lọ ọ̀fà ngóso ẹ̀nà ọ̀sẹ̀ ọ̀sọ́rẹ́ yẹn na ọ̀kan ní wọ́n ti ngóso ní ìfẹ́ ngóso mí ìfẹ́ ngóso ẹ̀nà afẹ́ nsoso ní ti hàn nìkọ̀ṣọ́ àwọn ọmọkọ̀ bíi wọ́n káà lọ afẹ́ deẹ káà lọ yẹ̀hwẹ́ a yẹ̀yí kòsíà crate baako kòsíà bayẹ́ akatie mienu ena nwenwo votic to ano nsusu baako ena mfi na weye womti owudi ya na weye bigidin na mfi o midasi obi wo yentema ya ena wadi 55 years da oti se ohuhu na de ho a ohuta bibi aye ti se ball bi bete wona wodi na no ena fenso so ama nsuo bi fi na fito ka te se nkoma ena obeka kire me ena me ma no koto lady fort ni bi oso wanum to abaako owo na to so mienu no so na sese ya na ball no etare ho no eko na o fi o ka e no o ka kire dadanfo bi ena na dadanfo no so we dey ekoko nti onto so wadum koko na dro anko okoto already fault no eko nti meme da no otuale na wochi miti wapapo a ni sinya ma me kohwa onu na wapu abai na o tuju na o sa amfi deki na den ya o ti o duro no adi ma me no mi di mi chaka ho a ball no ni ho biu aka nsuo nu aya trokano no eni susu fin bebe nti na koso anu na mfi o gishi capsule dia ene dia ye wa atate bi wododo a na onia ohwe so maye no ye ko over 2 months ni ye ko sala no ye ko ye diksa no na ni esi owodem na mfi na denti na onu ampa ade ati se no o hwe dem na opie bae no na nsan sa de ya no si uneni na ko hospital no ye fi etita ye da go neni ni so nyina na oba on for bingura senya ye wie a ye obeso no mu abefi enti oba ye no no gengen se na go den Bako hospital, Nancy hospital, that's me ba, Nayakam, or any maintenance and Wunam in Lufra.
And I'm the little free, you're little free. We're going to do a home, and you're doing bad session. And I, the protector, vision card for the man. And you should say, or to a hospital, you're seeing any assembly anyway. And so, we can't say, or they are drawn on observe the idea of Benedi. And I'm a desire doctor. I know she had the idea of Benedi or Yibi. Me patro ya femeja poma. Me patro. Okay. Nyasa chame. Therefore, so we said the adansi anuti na we the adansi pifi say true word for ready free India memo bano. Enu de papa na me the number na to dwabio. Ebia na obi susu osa ho hawo ni bi. Anase yade bi e da di oni padua di mu a wa frɛ ne yeso yatimi aboa wo pa. Number ni 0558 72 43 02 0558 72 43 02 anase 020 65 95 707 when it's mo Mr. Heba Benny Heba and afi promise Heba baby e to nuru bia o se wo petru word phone ready akokede free India memo yakofa free India memo aba no na etimi aboa wie pa na mgidie se wonu binko a yade bia ha wo bia no de hia ne se wa frɛ no akire se o me ha wo nie ukogina ho no ma ye be kire wadu pa oto efree true word for ya so ye betimi aboa pa obrefo nyame nhira wo pa Sesia no wo ba true word for adansidie no edi atwaguo pa ho se de tie tape no bie no adanse no de egusu a kire se se wo hwese ni nru no esi ya adwuma no a sebe ana me kase brebia wo da sani yesi de ohunu bi da so wo pawe ya ya num bi ya ya fa bie no yenim se ne etie ne anyi ho akinye bio etitu afiri mu no obi a wonu bibia wo ho adanse na onum wie susu a osedi ho adanse kire obi eti energy nru ne nam na ni gi seme wo mu ne se ye nru no ye supply ko pharmacy ene ade no obu okura ho akoto do o ka che se o ya de true word for do na betimi aboa wo hospital nyina ye di ko and the paneton no and the ton no enti true word there me didi ye se on se ofori se wo hwe oman a e ba se omo keka nuru ahahanya frefra pa India untimi nyo mfimi India eti se do munnu aba ha se di a e kire yen se omunnu na dance the true word no mu betimi asi so people say habadru so haban kroji ni mum India ne nuru fire munye bi wa ha mfrafra mu bi anim okay if you hono mo ne dia bekru ye fa number no ntodwa bi me say si number no so 0558 72 43 02 ana 020 65 95 707 kasama for ema true of eba nyasa chiame ena motene kano ewiase ade paneton wo enu ti yenkoni enkopeni papa so peso hoto na yade na peso nya yade satim so de ko nwuma so de a na ne mekafo true of ndo no bi ama efiri India odofo yenkoni enkopeni papa nom na wutisika to ade a eye papa eboa emanyoma ekonkai yebeda se nyasa chiame na ekasa ema true of etena fa omoma no na ekope edu papa enom asem eda ya proso yetunu sre ene abasa ye papa wo so one ne yire aware mfishia aduanan miensa edie bei ena asoba yira homam amana mo akese die be pa ena esi sekire jamase ama atwene ana ewo awadiem Lumba Ovozo already nyankopon onhyira na onhyira walefo yinso na onye omo kase mfamaye mpanyini se nkekanke bia no kore kakra ehye baabi wose ye pesa anokore no na ye pe ne puma sibere na asumdie timiba Ovozo minim kura minim se so obi sifia afa mesinfo na nkomo be koso wodan ho akoso wodan ba akumienu betwa mesin contractor wodan no na sum ya de no to ntia me se nimbiem se ye top plot ye to no hene bi ho ndi ye bagi ska afiri ha ye be ya afiri ha we ba yanke ye sei fa pipa no ye we din no so no ubenyu hene bi ana ahemfie panyini bi a ono so nimba bi ade no ne fapem efiri
na yehwewe nyina na yesi ebepɛ no kura ma asɛm we ato din dia then sankofo we num nyina yehia bi na timama asomdue ne pa yehwe no aba tia ka sese yedi asɛm na gise maame ne sini kunu de oni ni nyaa no nyaa enti wo mra fie oba ne dan de wo hɔ a ne omo pese esie ne daachi bia wo yɛ da ya edi asɛm beba because uti maame ne nkomo a ɛdɛ papa yi nkomo ɛdɛ this also de baba be bu asɛm ahunu ba bia da untimi hunu sɛ de sese wo ka no edi enti na meka ne ameka but eba no saa so abema obadwene kakra sɛ me ne me yerete yenyina ati fiem na oba aka kyerɛ me sɛ wo dan a wo dam de me sɛ wo de damu a obi anyi mfiri wo nsam wu a na ye nkora ne de a na wo oba no so wu a ho amode a nti me be ma medwene because me wu anya me de abiem de ene ye wo sɛ me firi ase adwene na ma meteno no ma wu ndam ti papa da abonten a wonim case ndi o da abonten because wona ne dan ni no de ye ni kozi so obewu na ye ne made a ye ni me obewu kane nti nkobo bi we koso a se wadwene mu odudan nim nia wo ye ma wutu anamo bi a wo firi se ebeboa ebiem voso ye ni no koda ketua bi ma ye ho wa ha se enne wo ba ban ena ne be ma betena no no asam na nim fifire se ne ma me kasa kire ye na wo gye bosia na wo di sidan atoprot wo san di sidan okọ papa we ya papa ya man fake check went man support bi na wo wie na be ma ye se nya kokoduro nam se edan me chefe wo mi yamfa mame ni afre sa ma mi yamana ka se ne de ende me de amanso wonam a de ode ma abusa me de dan ma han me mani bidi yesu ma me ben no a won de wo abotre so nsemu no so sa se papa yitimi firi fie nyina akɔhye abontin nyina o bone bra se de opa akɔware wo yira wu mi si fie wan top prot wan supporto na wo wie ye na de wa abra bona anko ye o yiri wu ye de wa sa aba se me ma odan me so ma yibi asu o sa ampa de mu akɔde se obewuo no so mu ya wuram kakra ye konkomo nim ya ye behunu nia etuam na ajanzo so ho no so no asem wo ho na nkomo nso wo ho kakra se mu beko akoto prot ye de pipa brew unsa wo yirin ko adi na hye so ampa so e ba ye wo kura ye wale no ni udin ye so kura no amfa nhye so e ho na ye dwene firi ho e ho na ye busa kwahye firi ho enti no be ma bie na obehunu sa ade na ne yemu nhina na ni ma ne ho so nti bia na pipa no akire ni a change din bi anase bibi akoso a no susu ye nkomo foforo a ebetima da ho na ne ameka akosi anyina no se mo ya wa afo no maka mo abu na maware se mo wo se agidie ya me de da bi e ma na me wo mo so papa etu bia na tifia du wo ye da obewo ba bi an age ene se bi ye mu bi betima ye pe na wo hunu se wo fie ho no nim no kure wom se na da na eto cement da na eto anua nkura yi bi benim na ma na eto prot nkura yi bi benim na abani se muntimi mfa maame ne papa ntena se na ne yagya na mo ye be bia motifia duri ya kura na wo se ye hwemo mo ma pressure bia ma mo so bia we na mo ma han ya we nye se da bia ye chop money e beba na muntimi nsatiri fie na eba se ase nyina akogina ba bi ba akopɛ eno so ye nkomo a ya na nya me da bia mka che onipa memma agya ndome wansa na wawu memma ena endome wansa na wawu so wo onipa na wo maame ne papa wo ntema sa ade ande hye nso no mu wi a wuni akonya bi ade koyi sa anome na firi wutiri so ade ba ko wo wi ase a ehu se wagya dome wa na wo na dome wa ya na so fu gina so dan se ma breki no ena fom yesi wagya no aye boni wani wo na wo soa ade na no de ye mbreki ena fom sa duti ase sa mire ya bobbo ba no ma paade no pomasi bire na asumdua abetena fie na mu nyina ma enjoy e ba ne se na oba atan kankura na hye ne yamu na afi wo be man de ase sebita frache wo de akura no kura wan topa lanzuo mpo amane pen ekoba no sa o mo de yawo o mo ko mo kan nsem bia ensem fata ti mesre ma no so o mo su tie ya o mo nyina se ma mpanimfo a o mo so be wale da ate sa nsem ye ya bi betima asi no mo so abu fie na madaate mo so munyaba na se bibi se ekoso on so tima gina na on so tima so bo ha obi ama asumdua ba o mo hunu se be bo ofosuo na okay abrotia ofoso be ma medase na wo hwe Timothy Homa edin kenti miensanchemu num na wo kire empanyimfo asede ye wo se wonom eye ene se wo behwe na watimi atoto enema e wo fi as managers na wonom asaye caretakers na it's quite unfortunate say empanyimfo mienu ati say no masem no etimi aba bedru ha senom na ofoso be ma papa wo ne maame ne wo ma oba nso na maame na nkasa wo madada ena papa na nkasa nso wo madada na enkwada nso ya ono ne die wo maame ne die wo no mo mienu nyina die wo no entimi mase wo no nyina beye ba ko sa wo mo ko benkro mo akasa anase wo mo edidi etia papa
ne baba ko de braya onyam se wo se won ne ye fine pa na na obisa na o se onim na no brain scat say ni no na enko ba se o nyina no maame be ya adwen se edan no ye maame dia na papa no me ka kire ne se onya abotre na ye ka se afifie funu ne ebehu nsaman wa betena se obi anu obeka na asem a ontomo nkyene ma ne nya da obi anu ode ne nsa benkum ebe kire na gya fie kwan ye ni mema dodo na wosi so amegro madamase ana se mpa so agro no mo de wono mesika edie enti maame no ne mane bia bem ebi ye mpanyimfo pa ya omo de danwumaku akese no wo mema se no mo a papa ni fie kura na okwa aduowotwe enti you could imagine say ne bapanyi kura ne se wo ntam ase na obesi agana ono akasa na sene mo ba so ebe dietia ne se dan ne nya ne dia na emom ye mo maame wo step mother ne dia ne ade no so it's quite unfortunate ba ne nyina mu no wo ma hye ebo so mbeba be kan ye ho na edan no papa ne te ase a oba no na kwa aware na nka papa no esi ni dan dada krampo na nka oba no beka se wo se wonya ne chefa wom enti omo so be hwe se papa no so be ye na baba yam zandropos kakra ka ho enti ana makasa na ye tentente kakra ma ne de ne ye monopos na mema de ne ya andropos enti no baabi o madu ne do fo so be ma ma ne so o ma bem na aso omo tete kuma sente no na ma asem na ye long story a ma papa yakwa wale kola 8 years ama ne ho kane asa afiri mu na afi no wo abefie ni da hono ana entawanta wa ebe mu ti dosufo ka se omuntamonte because the kuma semo be mu wan hwe na papa yakwa akodi sika nyina ehhehye mpase ne ade nti no aban na tete won ma separation bae separation mra na papa ifa ho de kwa wale ya ne ho kani afiri mu but oba anya obi ala eba ha obeda ne nsem nyina di nti no ye fesi se ne mana so mbehwa ama asomdua benti no ye bo mpa ye se nyankopon beka o makomo se ye ka asem we se wi a wonum nyina beba na papa ne chefe wo mu no wo ma beka se papa da 1 2 3 we your dia ma me 1 2 3 we so your dia na asomdua sa benti ye ka che papa se onya ntobo ase na baabi a wodo ne dia ne se obenya akoma partner se na wadwena adwen pa se be ye ono so ne mfie na nyankopon dia ma no obedi ame na ne ma no so atimi ahwe na ma watimi anyina cheme da ase okay abadwafo akasa na asem bi nia danse a sabia ku sabia nya ado yetwa bi ya danse maami wapagya ne ring de akere se minya awade eno ye baako ne kasam a yebo tape no maame ne se wommra wonya awade ne mano so abam se dabi ye ntiase wo se ye hwe ne yedi yie eto efiri se baby a ye de hye no se ya fa nhye ho a ebefiri ato me metime agina maame na nrisem so se da no koye maame ni die o se koye papa yi die o maame de nya ne dia sa na papa de nya ne dia da no ye nkoda no dia se maame no kura kwa wo baby wo baby no de ne man ba wade a woni papa yi ewo mienu ka ho no sa nkoda ne nyina afiri ya funu ba akom a me wogidie kese se omo ye anwiafo se koda kura na de ntawantawa bi kura ba kura de a na kia ka se ene papa yi mai kura ene maami mai kura no ntawantawa bi abeto omo ntem na wedi entesa enti papa wadawro maka wakoma to ye mwate mo wade ache mfie aduana miensa enya afi ne ebetitim mesrew na nkoda ne mrem meka ye ho na yemfa yi entu yi why ajapa mesrew a mo wakoma to yem tinyame ya adom ochina producers be ye ho adwuma ne afre wo yire no na wo mana beka ho wate ka wakoma to yem bibia betwa titi no okay na nyoma akonkan why o yire kura so ochia wo o ba ya so ochia wo waji wo mo so o so oji wo mo so ya semu Joe Apple electrical so do for yem konye koto signal cable na yemfa enwo ya dan e kopa wo ya so ye ko Joe Apple ho a Japan house woni MTN abrosa no edidi hwe animu RCC taxi rank benya Joe Apple e ho ene koto wo ya papa signal cable no e Ghana wo ya papa ye ko na yenkoto bi 0246 905898 0246 905898 ana 0543 934550 yenkonye koto signal cable ni bi ewo Joe Apple electricals Lawson Herbal Center
ono ena de Lawson Herbal Mixture abedwa so or the Lawson Law Care Mixture abedwa so or the Lawson Dayman capsules or the Lawson Dayman bitters and so abedwa so na Dayman bitters no ena amanfo agya tuma wo mo se debi amanfo twitwa bi omumu bobi ne ntuo mo yade ase emfa mo mo orofo Food and Drug Authority agye Lawson Herbal ni nyundo ene ensa wode abedwa so no ni nyina atum anya asem keto akra sie pebi na yede di adwuma yemfra wa homatrufo we so 0248619999 0248619999 Lawson Beverages na efro say ni nyuro wode abedwa so ene ne nsa wode aba no yenko tobi bema nsuo ani burukutu na saa bema nsuo burukutu no yanom de na onum atimi ba wani so kakra na watumi atibie di ene nkwankwan wo monum a wo kire say eboa wo mu papa efi say akakaduro no de ye no ano eden papa na bottle na efe sachet one no uhye kotu kura na de shemu a kama utumi kode ode obeko bema nsuo eno no wonni mfie du nwotwe a enfo asem enkoso saa no ba wonyem soso no burukutu bema nsuo no enkonko no bi yemfra burukutu ewa homatrufo we so 0244620294 0244620294 yenkoto bema nsuo burukutu no bi na yenom Dr. KKB Herbal Center oye the veins doctor yade ben na ade kɔ hɔ a ontumi entuase emfa ema Dr. KKB Herbal Center ukotema committee 25 oho ahafu Kenya se number 2 Techiman Accra Woja Old Beria ubehunu ewo ho wose bramiento nchia eno ena yeme fe no na Kumasi ha owo Swame Mekom utwam ewo Mekom ase ho assembly no anim ho sane ase kakra eho na KKB Herbal Center owo yemfre wo mo ewo ahomatufo we so 0246 71 6982 0246716982 eno eye Dr. KKB Herbal Center nema trader chako powder wo frɛ or for toxin anase poison akoni peduem no eye trader chako powder asokoma pon ne Pentecost asore no ene ben ho yekoto traders ni bi ewo asokoma pon 0243943413 0243943413 eye trader chako powder yenko ni yenkoto bi Dankeba complex or for yanko ne kosa yade ama mene wan say yade nipa benya wan yade Dankeba complex chena wo ye adwumo pachi number 2 woni City Life High School no ene bon ho danke se enupa papa esa ya ho to fie bra na ho ento pachi number 2 ena mekanfo edi ama ho emfie dumienseni ene wasa Ghana for yade ama odi abasobode ebre no 0266593330 0266593330 Dankeba complex ma enono Joy Cam Roofing Company Limited yanko bodan so Alozing Self-Lock IBR IBT Irota and Metal Trashing or for cotton chance papa fabodazo a carpenter for papa Joy Cam Roofing Company Limited obema bi Techiman Accra Sunyane wa Kumasi ha obinya wom ewo ha Bogatanga Kaso Tamale 0540125816 0540125816 Joy Cam Roofing Company Limited yenko tu kwan yenko suade wa abrochire yenko ye adwuma e wa abrochire travel abroad no Canada US UK and Germany wono sa side wono singing visa no wo mo gene basa express group and American for na me the amount 0249000448 0249000448 express group of fro the obano enya atnase de obano ene ye konu kukre panipa memo akwaba pacha me Joseph bibia boko de nyame adom na mampai pani ya fra wo sei pacha me din de Osei Kwadwo firi hin na baaye me free swame na firi baaye wakosam ne sen ya wo de abeda Sompa Asem Mpe Nipa se yenko moa asem nyina ne se 2014 tabre apaka hene tabre fa he Kropon tabre me pacha apaka hene na ebla pani bi no apaka hene otumfo apaka hene noki na ebla pani bi introduce man say o asase bia oton enti ono ye adwuma SD hospital enti omo kro o makoto bi ho a enti ampa odi enim ne yeko na eko ye nche enti okochire asase 10 plus that no say ba ko ye 8,000
nti yɛbɛtɔ 10 ayɛ ho nkrataa nyinaa ma yɛ afei yɛde fence akɔgye ho a yɛbɛduru sɛ yɛkɔyɛ yɛ yɛkɔyɛ na half yɛasi dan wɔ so yɛbɔbɔ no a ɔsɛ ɔno deɛ wɔntɔn asase no ɛma obi afoforɔ biara nti deɛ ɛwɔ so biara no yɛnkɔyɛ adwuma no deɛ ɔbɛba sɛ ne deɛ no yɛmɛbɔ anamane no ɔmfa no nyina baabi ɔde bɛgyina yɛbɔ no saa afei deɛ kɔyɛ sɛ ɔno a ne ɔfa odi kuro nkɔfoɔ na atɔn asase na amanfoɔ tabiri di kuro no nana safo ankama babio bisa ne din no menim no kakra deɛ menim no kakra eti sɛ deɛ na asi akyire deɛ ba ense yakɔyɛ case wɔ Abuakwa police station na kyerɛ sɛ 10 plus na wai te sɛ yɛni ba yɛmfa mpɔmpono hɔ wate mpakyɛ ɔkyena so yɛ da foforɔ wate mpakyɛ ne yɛkonko yɛ nim ɔmna samoa enti saa de Oforisuo enoma ɛkɔ so nansen nti nipa bi hu ɛwɔ nhyase sɛ mu okumase ha nipa sɛ be wokɔ na kama afra pata nipa ne fo no panefo enye ɔmo apɛ ɛyɛ dan yɛ ɔmo sika kodi baabi na me yɛ sure sɛ saa sika wi bebie wo bia no either sɛ ɛkwan ɔbɛfa so ɔmo nsa bɛka ɔmo asase sɛ ɔmo saka sɛ otumfo apaka hene ne dia bam mɛboa ɛna tabiri di kuro na nasafo ankama ababi ɛkɔ so a ɔpem so ɔmpɛ sese ɛna sese yɛ ne yɛhu bi na wɔkyerɛ Nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛyɛ adwa yɛnsuro wɔ bia bebia asɛm ne kuro bia yɛbɛka ho asɛm that's all mami we otumfo apaka nwenfo apaka nwenfo hene na omde message na brɛ me no ɛna odi kuro so de nana safo akuma ababio okay yo okay lumba ɔmo na ya na osuro obi asitra de nsuro bi antia nsuro bi ahomte ba ba Nyankopɔn nhyira ɔyɛ bre ni so a ɛyɛ me desa kyina na yɛbɛkɔ case we so nkɔma ya me kra sɔle pa bi na aba ne Europe nso otumfo se etumi wo faase no no otumfo se nso so ɛyɛ me yɔnko brɛboɔ na saa na me yɛ boa nkɔfo we de nka me ka ati otumfo se no de akɔ no a ne ba nanim straight ko nsɛm bi wɔ ya na yɛwura nte ne yɛbɔ ni dimbɔne ti case bi se ya na ɛdɛ to de kyerɛ bie mu yɛ ne ehunu ba bie firi ba ne nsa bɛka na de ntem okay abrotia Oforisuo ma me reserve me comment for no Nyankopɔn yɛ adoma ɔkyena nyame yɛ adoma efunu wampa ne ne kyena de ɔpɛ so wɔn nsa me no wo hu me yɛ ɔhene yire ai ɛna ahemfi asɛm ba sɛ yɛ se yɛ mpɛntem muatem emuatente no yɛ pɛ sɛ yɛ hu de etue mu fidi gadochi ɛba ne sa na yɛ kasa yɛbɛhu baabi a bɛto akɔ nifa na yɛato akɔ benkuma ma baabi a sɛfata no so no yɛde nneɛma ahyehyɛ ama mfrato nti ma me reserve me comment for no Nyankopɔn yɛ adom na ɔde ɛkyɛ yɛ ne ɛba bɛtena so yɛba deɛ mewɔ bia no mɛka mama nsa ate enti kropɔtwa di apɔhyɛ ne ho animonyam a wɔkyena yano ɛwɔ taabere Abuakwa taabere na ensasesɛm a ɛkɔ so no sɛ obia bɛtɔ 10 plot 10 plus no di bedi dwuma kra maka Ghana fo nya bia ye Kumase koda asante koda benya bia ye na empo adehye wotabere wo munya dwuma nya wo benya bia ye no yese apakanwenfo wakoton na enu akire no ye wurawura mu kakra no yese nanasafo akuma ababie wona ye dukro wo ho na nkomoketua bia ye di na nanwumira ansa na ye ba fidie so no nanasafo akuma ababie no se apakanwenfo kroni asase wo ho eno de bema nkomo na ye de wo kyena eno ti wo kyena o tetantu baafo wo kyena ye boye ntaba mu a Sompa Asem Mpe Nipa yano e wo tabere ye kohwe tabere nsase me kan se mfansi ho baabi abusuapani bi foko me abusuapa me kan pa kyena me didi beba because ye nya duru sala no so de once me se me reserve me comment because nipa be se me enu na anwumre the same area ya yɛka ho asɛm no wɔn ɛde nsase ho asɛm aba Nyankopɔn yɛ adom mu nkrata asɛm no nyinaa no ɛbɛba abɛtɔ dwenti na meka ne nti ɛhɔ nhyɛ da nwo saa I am telling you ɛhɔ nhyɛ da nwo saa nti na mesɛ ma reserve me comment no eduru baabi a on lumba so ɛhɔ no hiti no ɛhɔ no Osei Aboagye me hiti amanfo se na akoa no na ho anwan na sa posifo meka o masɛm no me timi kura me tukɔ anadwo ɛkyena tabere enti ye betu omosa santima wura betu omosa efiri so omofa no kura anya adwuma eta de tuemu bia no ye bekota abere ye behu 0554931931 0554931931 0548931931 hello
Hello. Baby, I'm free with you. Media evangelist for the water evangelist program. Okay. Oforisuo somehow. And that the same thing actually Sompa FM. And the book because this the work to us we do in the way of my oh but the big group for the for the and okay. Hello. Hello. Oforisuo be me. Yey. Abana bibia boko die. Atumu. Da wade na se na omra samwa ablewati ya me anu ofa Bishop Lumba obia ho ye. Kama ti se twini bia me pese me bodi. Bana we ye SK Bolas na me na hene. Obo ase am kase free. Because ni so na oba na odika aka na se na oba na wale na gugura ba. Ye nti ase. Oba upuru asu pant. Answoni yakoka na wasuku ya no trikwata musu ukuro wasene ba ya wo na wudi de ukurata aju kroso aba ne okoka wose omuja ukurati wasem na ba ya no esa wade no esunyu guna biani a e ma no esunya ne tie didim oninya menya dwuma. Okay. Hello. Oforisuo yey oh metu kase na manya oh na mi sha ne moduma pa moyo wate ya feme ai kufikwa mekata free fadi ofoto nese no obana yuri kaka na sem kaneno obana mseno obana mamafo ma onye kraman onye no ho na jamwa okay yes ya umbule nti onsusuma na tuma nkosoro wobaje what said the cry, what's a bemasse? Intimacy, omra from na one Beman Santa. Okay, not just one who dear no. Hello. Yay. Yay, ya Breno. I really so critical offers in the when they come to that of for the question is, the next man got my born home. Also, I pay a bit of issue. You say, to hear and can echo. The nation of one, so much that you so busy, and not be at the yard. You have a pen, I want to answer. Only one come when I'm on fire in China, pay, said you did one from Manova. What do you have for us? Examples, what ye and how a Chinawati? Not your family. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. But you're telling me a question up here because I'm free tonight. I was seeing you. But be more full so can think of board my partner, Miss Ram. Now, Metiase. Nah, I said the terminal. Yes, sir. Who be my wife? How you did that? Oh, yeah, Neswa. Who be my pen of wolf? Be my wife, how you did that? Who be my Yanis pen of wolf? I said the terminal and never a question. Move from lens. Let's send it from 24 or my own and Cataboni or Muji and Catapamuno. In 2 months in fact, Yan high special Ghana crowd. Okay. Hello. Hello, good evening. My dear, so mammy. But from I'm free no more. Yenti o mammy. I remember one day, we sent your money boy for near Martin Begina. I'll tell you, dear. The way I'm working anymore. Muchin anymore. And I'm on a before I have Mammy, unim bibi. Nyankopo okurano. Ne ba wo pena asem pan wo kana asem. Etienu ase otie adwumadie nu ababa wo se be makwasea etam wo ma ebonu yi. Mammy ntika abeza ke krokro baba we. No kurasem ne ye ka akire no. Dwumadie ye no kurasem. Tietietia. Hello. Hello, Oforisuo be ma majo. Majo so. Hoya dear. Come pa. Me check gazo ovin. Okay. Check obisani bia na oben me se onya botere. Na wale no kwa wo. Onya de onya botere. Na mo na koma ma fom. Na penifo de betumo ne mo no. Mon tansa mo kabi ma no. Mo ma na adwen encheche no. No me no ho ase e ma mo.
that's it. Oforisuo. No, okay. Ya be hwe se ha na de dwumadie ni besie na meka kire ma hwefo ne matiefo nyina se dwumadie we ye gira mfimfin no kurasam ene ye kan wa ha eno ti no sabia ku sabia nyado wudi kan wa himfie ana kwoto a na nya nkire se wadi bi mu the fact that se oba no di ka ba ha no na no nkire se de mfomso ababa wa na ye no ma yenka ne mfomso no nsha na da bi yenya ne sa Sompa sika promotion draw no so ekoso aberewatia Ofoso be manunti ne ye ka kire obia se wo ohawa na se amane bi ana se wo ha bi a aye okoda na bomodin na efabra Asem Mpe Nipa dwumadie no so wo eye number we say wa bra wo frɛ 0552095593 mpacho mo for production lines in ngusumaye 0552095593 and 024358 another 5878 0243585878 Lady Touch Salon mo enkran eye media ketua media kotoku madam emefa ene ne mane nyina Grace ene eye Juliet Christiana ene mo amaka ne nyina yadamo asese monfa dwumadie eni agro yakopon koso enhiramo na onye monso makoma so ade emfama mofoso yenhia Crystal B na yenko okay yafa chakase enkoma magam heke omo adawroma ena makeup wo omoma yanim eye fefefefefe yafa chakase enkoma omo Lina odi ni birthday no emse birthday sisi yakwa kusi aha ena yedi dwumadie no enyina ebesie Oforisuo Aboagye me ne mapamfo obi biada oboaye akwani asaso ema dwumadie we ekoso no medana se pi aha ena yedi ebesie na yeso de akono World Prayer Ministry Tag Botanical Gardens Apostle Alese Champon ena yedane dwumadie no ede amano okuafo ko adwuma opon Oforisuo Aboagye makramo meko long